my intent. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling. Me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to CJ Akoma FM. It's super tonight. You will come say Osaka. When you come say Stella. When you get to see my emotion. Akoma dance your night yet to me getting out order. Akoma dance your night yet to me getting out order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Akoma dance your night yet to me getting out order. Akoma dance your night yet to me getting out order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Never made it to Joanna the shaman and I'm just saying no. One who know my way womb. Me tam si my pempem sisi ani amedi anani amene ma bedi e momi o. Kwaku e momi da. Siga Jimmy fo. Me koton edi na ma danwa. Me be so akwa akoton. Edi na ma danwa. Na me di akoma be ma foforo edi. Siga. Koton be so akoton. Me me tweduane edi. Adanwa ye shrepe na ngwa no. Na me di akoma onyon be ma. Man, on Sunday recording am the man, so on send your can. So see, the channel that's why any day or dear corner skin or dear I want all day. This Akoma dance your night yet to me dancing out order. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me ever made it to Echo baby kosi oh how baby kosi I call baby kosi oh how baby the shaman and I'm just saying no. Oh no my way. Come to my people to see and maybe and I am that's your night to me. Baby I will bread am made. Maybe won't say my usika made the above 400 million. And I want to ask one thing I think are crazy. Koku, is it a magic above 400 million? About for a bit of a bow, but do Zika, may say, all of a when you be Magana, or Bananse, or it's more Bananse, Pan or Baba, or Baba, or my gun, or Brahma made this. Later, Ube, woo, full crown, I'm in bone winning. I remember so was I. But damn papa, was a Mr. Christiana, my cancer. I am here doing a movie and I'm the pictures and that's I know. Say, my bed is and I made use it more than 400 million. Who's it? I made diplomatic matters of 500 million, baby. I had to ask nail calculation. San or bow, Baba, Baba, say, Tian, on say, Jow, for Baba, say, on this bed, you be Jow, my bell bones, it a boss. Na show name. One and Tiama, Ube, Wuma, Poma, Maddy. See, I only have one some fast for being in so. And it's not no yakano. Was away in Paginian. Or no organa, and one fast was a woody or see. Bona Kakuna, when you can't listen, can you wait in my wife would do. But just not be posting it, I was saying. Oh, last week, I made a year on Fancy, and I'm a diet start. So, who dress number the corner? She met my father from many. I have a dress number the coin.
That picture na me share white and then Saturday ya no me try. Me share check white no. Saturday ya me come boy when I'm try. E wule like. Like opa mom. Yeah, me in my bubble scaball, or baby or bubble walking be a more mama the young man and a short boy on pure. No one to one but no. Or baby or bubble walking down. I know. What the hell? Madam, you. Not so much, Madam, you. That way, I'm saying, I'm a number 7. I'm a down. Well, there. No, me, what, bro? It's just what you mean to you. How did you miss some oh, no. Anytime I'm a bell, I was like a fellow to any. My dear, who were COVID, baby, can now my Airbnb. We said it all. Maybe it's a minute over Abraham. Is that about them? Comes to horror. One of my fault. 20 minutes. No, I got my commander. Where's you going? Who are around? Mother was I don't know what else to solve at that. I don't know what where we are. That may say also call Mamma will send him. Because we sang Falana, but we didn't any better on almost a man. What? And I'm just this year. They say, hey, Moon has a down ending. This is really the let me see you. If you miss a name, my home, because I will film with that. When it's so not me, too. Me do have a papa and the man over one and I'm soon to call. We got some myself. I was a man. What? I'm a person Yes, and yet you're better no back a cow. Work on the motor after them say, I'm a medic at them when I'm a send me 5,000 what to talk about maybe not for 20 days. I don't say, make us say what's in 50 if you're 15 times. Go across back where Michelle, then my shed catcher and cranny to Munkan say me obey Jina walk by a family phone swang. I might feed them head yet, boy, I'm a who I see you say of a son in mixing. And yet, tonight, the demand or the coffee, watch the name my memo. The acquaintance my memo so catch and stand by name in tea. Minion, I'm in no Miami Wadi, no one, no Miami Wadi. And I'm see you. It's boy no so hammy of power. It's Mamma Michelle. That's one I drink shake. Said that catch and say, Meaning, and not Sam saying, oh, any near. Until the demand, I'm sure that I can say, my ass, me, and drew runs that on a many said, drew run is sick. My wound into me was mammy in that this a 1 week time. They do and us are fringe and they are fine. And in answer to they are fine. To me, cast such a was true, but said they are or Baba Muntina Macheda, a cancer. Until a demand, I'm sure that I can hear what 5 didn't see was maintenance to cry for their sea, pin for and what's necessary. So, bonnet number. Yes, so simple. Oh, Mamma, in years. A doubtful friend when I hear you know, to someone, Mamma. You know, played it. You already asked the moon. And Mamma, it's me here. What 5 didn't serious. I'm a shed and said, Bra. If any drone, I'm a blast in my ass, see me.
Ban once no waba. And your mamma that didn't when you did was soon what's from and feel robust and saquabla. There was mommy, I echo. I echo. Yes, or friend mammy winning up when I'm a near blessings. I feed them, send a bless ye, why you serious or pepper. And I'm in it. Nini ten and I adum, when you say better 3 months, I'm doing saying. Mamma, yet to what? Yanka being shame, get me pay away, mammy, and you make us say fruit one would do. Hair crowd me to just a new baby, where your mamma have fridge man, I can knock a cake. And mamma, me not 7 months, let me say, yeah, as she shake. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo. Me never made the little point. Akoma ejo, Akoma ejo. I feel why Anna Eja, come and too, or Baba Fanny phone. So bizarre, probably phone so the baby been up on the phone and the one of the coffee. Yeah, no phone, let me copy when you're home. And so I just for hello. And That probably is wrong with someone that is not so. what's the black? Casa Mokena meeting in a phone and say, with my phone and send Casa. I made a medium, I made all patches of Obano, you're coming a comedy. The risk is come by no I make sure that you don't need. We don't have me man would have hello. Come on, Cody and Cosiri, come on, Cody and Cosiri, Asante and Cosiri, a new breed and Cosiri. Disakuma, that's your night to me, that's not all day. Disakuma, that's your night to me, that's not all day. Akuma, Akuma, never made it to Akuma, Oh, I thought that was Nick Kwanwa. I can't run a bisa. Miss Alfona, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. The baby, now no zinzan. I can't cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you shall on page my. I can't can the wild done. The man worrying rubbers and worry.
Intensities of my intent. I'm brashing the egg my bra. Nansan no go. If I'm out doing at my intent. Intensities of my intent. I'm brashing the egg my bra. Nansan no go. If I'm out doing at my intent. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Ni ebe me do tumpo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Darling, ni ebe me do tumpo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Ni ebe me do tumpo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Ni ebe me do tumpo. Disakoma edansiom na yet mediatina order. Disakoma edansiom na yet mediatina order. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Ni ebe me do yetumpo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Darling, ni ebe me do yetumpo. Disakoma edansiom na yet mediatina order. Disakoma edansiom na yet mediatina order. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Ni ebe me do yetumpo. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. I just say Akoma Densium Nebema Yedoyi Etu Empon. Aha, Akoma 87.9 FM, and Benada me buswini da etoso edu. Yankro poetry and Padamanti, and Ode Achaye. Baby, I will be no memo aquaba at the Befidi Cassie so. Akwamu Nsem Jumediano Brasso, we are Mako, many abedja for Yatna say, yet de Bremo, and Nunti Ubenya Bre na fe what's na say. Na wahwe dwumadie no ede bremo na watie na bibia etumi aye kama ede ama nti babia wo bia no bomode yanse obetena se na edi ameje so awie ene Marcos edi no eye Marcos ewa Akoma 87.9 FM bodonko a onua ede betum live ede ama ye nyina eno nti hyene so Facebook eye Akoma 87.9 FM obe follow no like it no comment na fe wa share edi ama ye follow like comment and share YouTube Akoma 879 subscribe na emia notification bell no se so you get notified share ma foforonya benhwe free FM 97.5 ewo Chachima Nikki Pizza Fan Club GHUK wamo boy chidom Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Ezra Fan Club ewa Hamburg, Germany. Mrs. Bwaduni presido na yedru ye Dwaben so a Dwaben Obin Sika Information Center Dwaben Odrefe Dwaben Odrefe obutuwo ya meka say wabie mu guha ewo ho na nana kwa wa ha sanso na evangel ewa ahanum say ne mom no shane so say rumors can make you hate an innocent person and love a hypocrite. Lies spread so fast than the truth. Always take time to verify the information to avoid regret. Rumors can make you hate an innocent person and love a hypocrite. Lies spread so fast than the truth. Always take time to verify the information to avoid regrets. Onyame enshawo papa. Adia akwaba. Sika pa akwaba. Mejo mama. Na mumpomu Nyame adomo so Christa tom.
Debia me family. Ade na ono agye ya asamaka. Debia fa ho say na ye ka nya na aka. Eya o na aka. Ade na obeji we ama o. We nya na aka. We enye fans we nya fans. Allow us. Jaima ye na ye nka. We aso ya me ame blow me trumpet, don't blow it. I am blow. Yan fancy. Na do nim die beka. Ya me aya de. Na ni masema ye beka. Ma hunu mutirim. Eh, ene say. Nyame ma me. Ye nim say. Nyame ma me sa gift no. Sa wutimi wudi e. Mutimi hunu ne mo beka. beka. De no kan ya na nke ye beka mpo. Mutimi hunu de mbeka nya. Udo okani nyina ya da no ma no. Da bi me nyen ka kire say me de ya ka ne de mo fa because me na me hunu tie fo ni. O se wudi meti mo asem nyina. Maji bi aka de tie fo ni. Me go na me ni nti omo. Eh, fa mo. we de nti ye nti asem da. We de ja ye twa ho bra beka. Ye de be wura mu de. Ebe ye no ano no. Ye de be wura mu de ja. Ai. E ho no me wodo e be. Samoti ase. Happy birthday. Umaya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Pastor Julius birthday. Ene ya Paul's birthday. Happy birthday to us. May God bless you and I now. Mamu fi omo. Bless you now. May God bless you now. Hey, when you there, part of Bena Wubu. Travel. Okay, Yabani Diaba. Yabani Aba. Hooray! Debbie, Mamma Bomma, I can nsem bi ankyerɛkyerɛ nsem bi ama etiefoɔ so crying to me ankyerɛ wɔn adwene ba no to ma sorry said the na course no said the na si ba no na no esi ba no asam no adesua bebree wom bebree a sɛ ye fa adesua firi na nyɛ sɛ ye de betena ha saa ba na watie bi saa na we de oni nyansa na we de wajimi na we de nkese sɛ oyese na we de nkese sɛ oyese ento yɛmfa asam na tena hɔ saa kwan adesua bɛn na wo fa firi enti wo bi ba na yɛ de ne betena ha na nyame adom yɛ de ne ba na wo tie bi a hu ne sɛ ɔno so yɛ nipa saa wo so ebetimi ato hu sɛ adwene e ba ne tiri ma ne yɛ de wo yɛ no ebetimi aba wo so tiri mu saa hu sɛ bo hye de mako obi hyɛ wo ba ho na sɛ wo andi so ɛya adwene ne wo tiri ne wakoma mu nyinaa wani nya ato so eti na Nyankopɔn a wo no wode ne ho ba ade bɔ ne ho wo se yɛ nhyɛ ne bɔ enti wo kɔ hyɛ nyame bɔ wo kɔ hyɛ nyame bɔ ne wa ni so ma ne bufu ene ne ya pam na ne ya buso enti nkofo mienu woni ne kuru ane ne yere omo mienu kɔ hyɛ bɔ omo se yɛ kɔtɔn asase aba am yɛ nyame Ananias Nyankopɔn bu yɛ de efu omo ekun oni ne kuru nyinaa omo mienu nyinaa wo kum omo ɛna omo bɔ hyɛ no nyame ama omo anum enti sɛ wo bɛ hyɛ bɔ a yɛnsua de wɔ hɔ woni wɔ ba ɛne bɛɛma wo nantia bɔ hyɛ bi wɔ hɔ a yɛnhyɛ ɛno a ɛwɔ mu sɛ ababa wɔ ne nneɛma bi wɔ hɔ a wɔanye ne yie nanso so ne deɛ ne sɛ me deɛ ma yɛ ababa wɔ a mesi so me deɛ me nyia pɛ bɛɛma ama me sɛ bɛɛma no wɔ 70 sɛ wɔwɔ 80 sɛ wɔwɔ 50 ɔsɛ wɔpɛ ɛna wagye atom ɛna mo ba yɛ mo bɛtena yi nyinaa wo mienu nya mo didi mo ho atem wo papa wo sɛ ababa wo yɛ didi watem enti gaane ne ntena bi wo fa no ho pa ɛna o so ɔkɔyɛ n'adwuma ɔkɔyɛ n'adwuma ma ne nya n'adwuma wa na wo sa akɔ frɛ no biem na aka kyerɛ ne sɛ bra
brand fie na me no sika ye de aye adwuma nti ono ohwe ni gidie ene na ope na hoto kakra ena oso ampa me wo ba baabi ameti a me ye adwuma ekra no mintimi nhwe me ba me de na ye de eja nti enya memra na me mehwe kwan a mefa so a mehwe me ba ena wa papa wo dada na obesi kunkurim afre de nipa yetumi asimu aba bedru a obedru ya waso oba wo fre wo se ma ba bedru ewom se onimu fie nti wono wo twen se wo be firi ba bia beba na bia wo ba ka se mienko ne ko hwe me fie na ne wadi wachi ena wo so wo mai wo twen wo se yan wo pese wo kwa me sa amwai akọ debi ye ni pant na sa ma obi mfa na ni nto wo so na me yi ni mfiri mu sa okay yes ah wo ba ma no de ebesi be dey ebesi okay ya nshabo basa yen shabo basa na ekua ye beba ebo no eso ye beba case ni so because enra sade na enkrofo si efrefre no ebra me so ne ye wo update bi a ye pese ye de ema ya hwefo ene ye tiefo be last 3 weeks semeka ya last 3 weeks na ye di jumadi bi wa ha ya na eye ata penny Philemon Asare na oko Edwesoman senior high school ntafo ya because ne maame patana de to so maame no makai because ne maame last year November maame a wo hwe papa efiri mu na papa wo yade kenya papa maame amana hwe no maame no de areho osun areho adwendwene na onumom e de abefiri mu eja be ma no na enkuranyi so omo ba betwiro sorry o se da bi e maame a ono na ye abusua no breadwinner papa no yare wono na afiri mu nti sade a e wo se yetumi boy ahomoden a se be ye school no ye betimi awie ko aka akra bi no ya kyero awie nti oba no ata no eboa wo bi ya wo ye dokono no ma no nkakra na be men nso edi nkrofo mo ye mesi na ebia carpenter chi na che say at the end of the day okoye labor ya be man sika na che say ono nso aboabo no na school bia omo dia to provisions and say ofri abronsane a etoso miensa so ebehwe ho na ode no ko konfa no che akwa say yenye ne surgery na yemfa nko famikoi ebini ho tina chese atapeni Philemon wada empaswa yeyino every konfana chiama na beda fie abosuminum ska was wo mode kɔ ne kɔyɛ surgery na ebi eni ho no kwasam se ebra wo mu di case no eba ye no na yenyina obi aboto meme wo abontin su me wo abontin su wo ba efie hanso a yenyina akɔyɛ areho yesu ana ye bɔ modin akoto ye na yɛde sun esretie for so ontum yɛn sɛbɛya yɛbɛyi onkafie na yɛbɛtumi akɔ surgery no ɛde amaye wɔna wɔhunu yɛ mɔbɔ wɔbra yɛbɛbie ya no wɔna wɔni bie wɔna na aka wɔn last ɛwɔ wɔn phone so wɔn pushi ɛde bai ma nyame adom nia ɛwɔ sɛ onyankrompɔn ɛyɛ no wɔyɛ tina akase yede no ebeko konfanoche aban ayaresabia no emo mame ma evangelist akwaba ya no mami papa na umpomote sen ene ye chendra ya no kwasam so nyame da bia okọ nanim nti enra hoden no obe make sure say ne obe ma ode abro enra de ne so so de enra hoden fesi na obe feel sanity enti mama no akwaba yi de na ache say all the update because minimum say mata ichuku ya mo twen update monte hwe ye ka se de beko end no ye free obaye no kwa yanka ho asem biem nti omanfo bisa wona wo send message bisa wona wo free bisa wona ye bie phone line tumu e wo dwumade so a wono so frɛ no wo so ebisa ho asem
na yepe the right day and the right time se betimi a yebema mo accurate information. Nti papa mame mwako konfanoche yakọ konfanoche yeba no akwesise yo yenche tiefo ne ahwefo bio na yenkase nyankopon wonhyira wo amen obi a opesa ata ensoro nanti bia no Awurade ma ono nso so na ade bia atofom empeja amen mame Awurade adom osumaye ne adwuma kese osumaye last week yakọ na se de akoba se be busum nnum ni ata betene fie no na onse operation omo hihye ene nso so hospital empasem ya dem ti enyi obi kura no a intimi be fawo to ye owie kura wi nya baabi a obeda ni ade nti yakọ first one na say omo ko hwe file no ye bibia wie na time no na ka da no ayekọ ye no ano ana na ka ne time so so obey your surgery no so obey your surgery I see na chere say omo nim say oma na basa nso a on say mre bi ye de akola bi ko saa ono nso ne de pa ho nti basa no mo push obi ahim ye show date no a obehu say ya catch say ya stand by you ready bi obi o the time be so oma na say why ready and yet washim saa na akoye nti say koye na say ye de bibira ahim adi atanim nti sister no a we assessment no Fred doctors no ba fota you know nyina wo theater nti o mantumi amfa ko no no ye say yanko na omni ebe communicate say this week ye naba nti enra no mo frɛ na no pe na wo say yakɔ ye so no sɛ ya ka no line no yakɔ e sila doctors nyina gu theater nti yakɔ ye na omu bɛhwɛ ye no mo si ye omu srɛ ye ne a yankɔ bio na nyame ya toma ya wada awia 1 o'clock enu sa bra na doctors ni fit theater ba no ma wie yo mu ye na so mo bɛhwɛ situation se beba say ya wada nkra no be admit na and they know what to do na omu start processing nti omu say bi say mo yemfa nche na yema atam kofi Awurade adom kana e de ne ban say ahwefo e hwa mo Facebook na dia driver no anaja free last week no anaja to so yes adwuma no ma akokora no ne nti yesere ne say ne won san fa enko na nyame ya atoma ya wada awia 1 o'clock yes omu de number na fie hu de ebeko ti na ma osuma ye na Awurade adom bebia ya ko akodu no nyɛ sɛ ɔde no kɔ ya na ne yɛde ne kɔ ti akɔ no timing no jama na wɔsɛ ɔde ne kɔ no sikasɛm na anya ready ne nti no we are not quite major me de nyame aso mitim sɛ for the past 5 months yakola ya da fia na bibia nya sɛ Awurade wo bibi de ne yɛ tafe na brɛ na so sɛ ya bentia me ya adoma ya wada awia donko ya bɛsan akɔ na ya akɔ akɔto aso in say Awurade adom nti sɛ ye papa no aka no ombaji na oma hwe na start process tonight here for near for there na mo peti ye go process ne so Awurade adom ya wada bibia to betwa yes seeing is believing and unti ena yakɔ konfa no che no ena ya video di abramo no nti no papa ena ejina ka no ehwo no na Philemon so ena omo ede no ato akire no ohunu se atade mpo bi nhye no ntoma ena omo ede agu ne ho ya ntimi yantumi ama no amfa ama studio ha sei no kantuma se ya na begu ne ho saa enu nti o sempoa ene otaku ene wo kapre ya ode ebaye no eboaboa no nkakra duru bra was yet no echo. Doctors ashe yese nyame yatum. Ya wada ewia yemfano emra. Enunti said ye tie bia no yede no ebeko. Na ye besi bia nso ye bema yahwefo ene ye tiefo nso ehunu. Kopem se ye gene to ho ene omo ye ene ho ade ni nyina no ye bebo mode anse ye beka na ye de ache no ye bema mo update ya papa kopem say kusi nyame adoma ewia be fiti ata abafi no kwasem ede no abafi yesi maso ewo ho kra no kwasem papa onyame enshram nti madawroma ene momu a baabia ye de no akoduro eno no ya wada one
yɛbɛsan ama ne so ɛde no akɔkɔmfa no akyi abayaresa no mu bio. Doc. Bako. Afternoon. Good afternoon. Na ho yɛde Kristo ase. Nyame nhyira wo. Amen. Deɛ so bebree. Amen. Nkɔ sɛ nnɛ yɛtumi atam atapani ato kaa mu ɛde no akɔkɔmfa no akyi abayaresa bia na yɛ mu nyinaa mo support. Onyame nhyira wo. Ɔnyɛ ɔkɛse. Na ɔma adwuma no ase ɛnkyɛ. Nyansa ne nimdeɛ mmoro so yɛ a wɔde bɛyɛ adura ɛbɛboa yɛn na ako yɛ yarewa ne yɛn nso yɛtumi atena ate asefo asase so akyɛ. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Sɛ na so wodi wo baabi. Akua mo ha adwene. Adeɛ yɛ de ate. Producer so ɔyɛ adeɛ o. So at least test budget down there send there. Wɔti hɔ yi sɛ minim o sɛ ne mba yɛ ha ɔpe ha o sɛ deɛ yɛ o minim wei sɛ deɛ basi ɔpe ha the warning is baby ɛyɛ warning korɔ but ma ɛda start kra na agya obi ehu wanya deɛ so ɛnyɛ empa bibia bɛfa bibia bɛfa ho kra so da empa manager so atwo yes doc yo ade abichi ode watiefo bibia da manager atwo so sabre Dr. Grofa Trance simaka kra bi fati opom de ho asem Grofa yemojadura ide yankase kokoo ene adure friend design to Xylem na afra yemojadura ayi mojaduro soronko a obi obanu maduro bia wa danse po di fadure ho adure ho danse de bebre obi simo wani subire omu ana wiase twa ne ho omu ana asase a entententen onu Grofa mojaduro no ene ani subire no ekọ obi so na tika kra bi na akoma na ebo peri onya Grofa mojaduro no ye no ne nyame adom saa peri ye no ekọ obi se du anadwo a obi ada hwa nkromo no onde otimi nda omiri koto ha na omira beto ha onya Grofa mojaduro no ye ne nyame adom na ade achi a gise bebo ne prum nyane no ansa na osore obi se honam yaw na poso nyina ye ne ya ni nkotodwe ni sisi na chiri bremo etu ase twetwe no onya Grofa mojaduro no na onya Grofa ointment di twetwe ye no ene saa yaw ne nyina ekọ obi se aduane si ho a wode ne sabe wom saa wontimi ne di onya Grofa mojaduro no ye na nyame adom onya aduane a gise ogi ntumu fise enso no anu Grofa mojaduro no amana no mu atoro obi di ose mpompo ebo no na epai na ebo no na epai obi ka kyen se koto Grofa mojaduro no onu Grofa mojaduro no ene mpompo ne nyina ahwete obi di oso odware wi a gise okopa afe na odi adwe ne ho onu Grofa mojaduro no na ho hene ne nyina akọ na dia betom ana dia betwam ama Grofa mojaduro no ensoto ubedru pharmacy herbal shop na kamienu penisi ho ubebi oba bia bag ne Grofa hyem eye menstrual disorders nsa bom hawo de amfiedu no ntimi mu ne nsa onya Grofa mojaduro no me ne mogya naba de afinie ohwe ne mogya ne ma no onu Grofa mojaduro na ba de ba na oti yaw menstrual pains obi se ne menses ba aka na ohwe enenum amana ba no obebo ne nsa no sa akopem se beba onya Grofa mojaduro no me ne ene bosu be ne so a na ohwe nenso kama na aba obi se ne de ba eyi clot ani tuntuntuntu onu Grofa mojaduro no enani ate kama obi se ne de eba tot eneba okire na atwa obi ye ne menses na ansa eba na ansa mienu na atwa na ekọ onya Grofa no me ne nyame adombo so be ne so a enanso na aba kama obi se ne menses ne de eba wote yaw gisi eswa no ko hospital ko won ne pane ansa na atwa onya Grofa mojaduro no ene bibia ye kama ene enua ma anu age efise de why family planning na wie mfie mienu a otwe ne mogya ni ema no onu Grofa mojaduro no aba no kwasam obi si wa pa wonya obi kura de so wa wo baako na ne bana de mfie du baako wa ya opebia soso wonya eno obi ka kire nse ko onu Grofa mojaduro no efise wa te se doctor eka na o TV se nyankopon ama oba bi abonyini na emom oba wa hwe o message yi a awo betimi abo odo sie yoyo ko onu Grofa mojaduro no ene ebadane na so eno nti utie radio na de number no na beka dansefo no ho wo hwe TV no na do phone atwa me afra TV no se de be ya okọ pharmacy a omre Grofa number ni
0244 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32 32. and then you can say maba adansi eba say dog first no ye ho ani ensa ni na yitititi we kra de me de ba me de bobɔ hɔ ya dom nura noma enko yinya go from agedro num ye no atu ayira na dog e de na kofasa ɔha we ba de de na wo waduro num a time bia no num go from agedro no a na won nsa no na yotititi ye na ɛkɔ da bia ye ba ne atu ye bo ase aka kyerɛ wo sɛ go fan no e yimogedro a ye de kokoo ni xylem na afra ye xylem no eboa yi srade free npadua no ekoko na boa ma mogya di afrusa na yiye na die tie ko baasa ne sɛ basa na srade bone na efe cholesterol no mako adikan grow mu 15 to 20 years chibom no a wodi no na ano no afei na ɛyɛ adwuma na srade no fom kowura entiri bi efe no artery saa entiri artery die ni kwanse bibia fam kan mogya ni padua na no awie ade ma akoma na pompia ko ni padua na kwa nyina na wanhwe ne srade fom kowura saa entiri mu a ema emogya ni approach na ewo ni padua no ifise entiri no tokure de dem tse mpanye tokuro ti srade akori demu a na de hawaba tin go from agedro no se de beboa ifisa yare yi ana sa tititiye no ehun sunsanso e de ba na doctor for to the silent killers wanhwe ye de obekoboko de obefra asase yi so a wo moa wo ho ifise srade afuru ko resa entiri mu a mama gye ntimi ni apro ye ti wanhwe ye de ha bebrɛw enti nsankyerɛne ana akokɔbɔ a wɔbɔ amu ho sɛ wonsa amu ho sɛ yare bɔne di wani mu ba eni sɛ obehu sɛ wonsa ne wona e otititi no o ka kyerɛw sɛ odi padua ne tooth e ka kyerɛw sɛ emuani nguso sɛ obu ani guso a be yare kɛse efre na atherosclerosis na yɛ saa brɛ no srade na dantiri no mu a entimi nkɔ ɛyɛ saa ɛbɛma mframano na efre oxygen no enu wadwene mu ntem efisi wadwene no ɔde oxygen edi ne dwuma ti wanya ne ntem amfa ni dwuma a de koba no sɛ adwene cells no start sɛ ewu de so wani wano wonsa wonan ewu a no haw kɛse aba pressure timbeto ani so fisabre akomande ahode foforo na APM mogya no fisi mogya ne ntimi nkɔ tie saa overspeed no be ma pressure bɛde wani so wano betimi akyea wonsa dompani mu isu na da ho ɛna obi tia fom a so atia fom so ne mu ayɛ tofo obi se dura na dwo a wontimi nna asia soja egu ne ho honam nyina ahyehye no obi so trafa akokyɛ ana ogyirafa akokyɛ a na ne na se pigya obi so wontimi siri trase fiso siri trase asenani eya to fom na ne tifa edwane ga biso wo hɔ a na asɛ muwa bi ne nam ne ho num go fam agaduro no sɛ bɛbɛboa ama oni padua na kama nyɛ sa kakra ma ko na srade afro wo soro koduru adwene ne tirim na adwene ne tini pipe doctors wanya stroke agya okra ne sa akon ato ye bisa wo sɛ wotimi kɔ back ne de tesɛ ma ko na yare akon ato num go fam agaduro no na gi sa srade mfiri ne padua no sɛ bɛbɛboa ama oni padua na kama nyɛ sa da ko ti wo onka bi nhyiemu wobɛkɔ because me ni nkyire biem fisade bi wo me friend sodium ekosoro cholesterol level ne kosoro tinamono anwa yatua wo sugar level ne kosoro timi ni yesikyire biem wo ye bema a otwe mutan wo du saa gina bre ya mema sem ne ekofom bema ne ngui ne mu ahoden ne de ni pedua na age epompi muja no go from agedro no se de bebebo asisiwo ama ni pedua na kama saa xylem na ewo mu no eboa yi srade free ni pedua no na kokoo no so aboa ma mogya di afusa ne yiye eno ne adura wo no mu a ɛhya yare no na ɛsan siesie oni padua no ma oni padua no yɛ kama eno ti ne ato aduro ne dini grow fine asekyerɛ ne sɛ nyini kama nyini na ɛsɛ ma kosu no fɛfɛɛfɛ ne bia de ɔte na ɔte wonu go fama yɛduro no a ɛsiesie ma oni padua no ɛyɛ kama yɛnua mɛma no so da bia ɛba ɛka kyerɛ sɛ bɛma ne yɛ dompe de shape ɛyɛ ntirintiri ɛna mogya fam wonu go fama yɛduro no a na yi srade afro ni padua no se de be ya ofro be ma na obegye so so ma ni jani age sa de tie wonu go fa bagedro ro a ebo ya nua ba no so adre timothy yedini Dr. Mercy Pekupe de mfie du no omu ne nsa onu go fa bagedro no mogya na ba de ba na oti yaw ni biem de yi clot ne ma biem why family planning na wie na otwe mogya ni na ma wadura ni go fa bagedro no na mi adom yedini nkum so bi aba ya to de ni go fine ointment hona ba bi eyo ye bia okon donku sisi otu ase twetwe wakiri bremu unan kotodwe na aje gogoro nyina wonu go fam agedro no na the ointment no atwitwi ba bi eto adro bia benya go fam agedro bi ato ba bia ohwe bi free ba bia otie bi free pharmacy herbal shop drugstore nyina wo go fam agedro no bi
na mmom so ope bi atu aton na wa Ashanti region ha na Kumasi a Mr. Kwatafo PFA pharmacy Tafo New Road ope 1000 cartons obenya ma Missy Heba omrom Angelos omrom Abidanko omrom Colina ko Ashtown Bezaduka okewo obina to go from Magedoni ointment no Tinatex so fulai have be was of pole obeya bi Saxeba Patasi Blockhouse any day so Patasi wa Costa Pharmacy Pampa so Yellow and orange wa bokom smart eba obo Santiago ho obina obenya go from Magedoni ne ointment no and crime for mo ko kan she drug lane Angel Heba Halos repass obina go from Magedoni asama fonko Ekus Pharmacy House of Drug Vidama obenya go from Magedoni ointment no in Koko Hillside when a friend Isaac Drugstore Ubinyabi Takrade crash the answer appointing cracker Takwa ni Pistia was a bidu fee Takwa ni Pistia was a bidu fee Takrade crashes the answer when a friend appointing cracker no Koforia Gaussian Pharmacy Ubenya go from Magedoni and ointment no Wa Uburi and 1,000 Pharmacy Tamalo Pike Gombila and Odu Boga Sister Coast Provision Store or empty na ho Ubenya go from Magedoni Biato Emready to the number on the frame and any go for Hong Kong 0244 59 65 32 0244 59 65 32 yeah no go for Magedona agien near the ointment na twitwa ya wo nyina akware de ya ka grow for Magedora na ya ka grow fine and so I just want to say it makes you grow fine. Yamiko bibia ho da sende ye bese aba ne abetoa ya desua ne so na yenkotie wona wanum grow fine na aye wo mu nipadua no mu adwuma no adanse a ene odi me kase film passetia meton edrom passetia na sister bi ss school junction hon ma secretary one secretary hon ena oto edro ni bi grow fine no she say wa hospital 6 years o menstruate da wanum adru ko hin wa lab isi bibia ni ho wa tonro bebre mitimi mbodin me abma hwen bebre so still and me amba but onum adru grow fine no when drew half cry ni nyina ba 7 days no is any black dia kama na emba ni nyinara abantu so sremo ni bibia mfiri momfa no nko anye mode ye na anye man de bia na dance a wodi no nimpo esi me store na asangi se ese de obi ya hospital bi nenom moje ontomojam na ayi fi edien de o bi hospital bi nenom ho ye shuti e compost bi nenom ho beto ampa so nipa no to ya na wate esi tie da masimunye ne sa maye bye bye. Okay. Babu akwaba bi fabra great 7.9 FM. Agria yena yetie for ne ahwefo se na ye de update no ama wo mo no de I think say they deserve all the appreciation, thanks and everything because they have always been there for us. Atada masipa say and the crowd was in anima a little bit yeah serious show be afro ma who say nipa no de bi o nyam be hira de bi nyam be hira ti de mo aye no kwase me so ye ni se de bia yesu frem a mo ma yen sensitive na mo boy me hwe enkrofo etisa atadamase no beko so adamase kusi next week yawada ya nyame be ya aduma ye be kwa afi bibia be settle am na afi nim se omuso me ye about 2 weeks no ma yi. Oh, okay. No ma discharge me. Say free oko no. Nyame adum e ka ho. Atamba be ni pa bi. Oh yeah. Nti ena na me kan say say ya twere ndi you ni free so ba na sia obecho. Said you tie bia. Metro ashim. Yeah. Ye tie for ye nyam den. Moye bue. Say ye betina se na nyam a. Saa sika we ye ko fa firi eya mo ye mane ye fe dodo eya na ye ya ho nti ye betina se ye ya na ye damo ase na ese se ye damo ase enye ni panyina na wodi obi ba se ye ba
na be ka che se wo yare a obeyi ne kapo Edi na abo. ne sempo ade abo aba obi o ha obehwe se ya munya de mo kire no fa mo ho hyi ko no Nto wada. obeye wo se ya nsɛm a amanfoɔ bɛkeka na akyire no ɛyɛ na azɔkɔ Yensho. nanso ebi wɔ akoma pa ɛwɔ wɔdɔ ɛwɔ nyame adwene enya wɔdɔ sɛ akora yɛ wɔda wei ɛyɛ me ba na wɔde ne kapre ne sempoa ne taku na wei frɛ na oni bie kora frɛ sɛ yi awurade nka mo mini bi die ayarefoɔ nyinaa kɔ ɔmo da ɔmo sɛ yare ni bi sene yare bi obi tumi fɛ Oh yeah, man ya no yare ɔno si yare bi sene yare bi ma kɔ mini bi ni me so me yare papa me nso me ko akɔla yi die ane na ma udu konfa no chi na o dia na vim dawo so na wo de kɔ no wo kɔ to obi die da hɔ ana afi na wo bɔ mpa ya man for no mo nsɔre ɛdeɛ na me hu nipa bi hunu amane sɛ ɛnyɛ wo ba ɛnyɛ wo de hyeɛ ɛnyɛ wo busuani na nso nya yam hyehyeɛ sɛ wei gye me de na gyina me ba na mu na wo mo gyi akɔsa ne yare me so me mfa me kapre ɛne me sempoa me boa no na me hyira mo onyame hye mo na mu baabi obiara yi ne kapre ne sempoa no Awurade hye na na amen sɛ bi ni bi ebi wɔ ha 25 10 saa na ɔyɛ ne saa ebi wɔ ha anka ɔbɛyɛ deɛ sɛ ne saa na ka sɛ bi na me da pa so mo ma adwene yɛ wɔ yes Philippians 2:5 yeah Philippians 2:4 so mo ma adwene yɛ wɔ Kristo Yesu mu no ɛntsena mo mu bi yeah ebi mo ɔdɔ asɛm kɛse o na adwene wɔ Kristo Yesu mu antsena mo bi asa adɔ yɛ wuntumi yɛ because onamwa no wakoto de asɛe a nipa atwa ho ahyia nyina nim sɛ asɛe aro no so ensɛe eni da so nti na ketewa bi na ɛka no ho ɔmo ogidie na ɔdo ɔmo nante sanity na ɔdo ɔmo yɛ yɛ hwɛ no kakra na doctor sɛ sika nti sika no yɛnya yɛbusu ase sɛ yɛtu anamo na amantem nti enedie no etwam nti afei na yɛ ma yɛ date yɛbusu a yɛ examine kakra abe ama etiefo nti deɛ yɛbɛtɔ fam bia yɛbɛma so yɛmfa kama mu yɛmama so nsi wo kra yɛbɛma mo ɛkɔ efisɛ mo adaroma ɛna ama yɛtu saa na okay mama Ghana for your do Ghana for yemi sometimes otan ona hwɛ nneɛma bi a ɛyɛ ɔmo yɛ a otumo sɛ ayemye wɔ Ghana for agye kakra bi nanso so bebre true ba bebre na especially ɔmo ne bi no ɔmo na hu nipa mo because o hwɛ amount na eba na exactly cities also part as ye bebre 50 cities 60 cities which mean to say oni onyanko bɛyɛ but oni aya wo mo na Kristo do ne hyɛn wo mo omo ya de nyame nhyira wo mo ne bia me ka sɛ we na ya na yɛ ofrɛ nse me metai ka sa asɛm no obi wɔ hɔ a ekura ne pa but frɛ ni nyanko hɔ enti ɔnyɛ but the friend bɛka no ɔyɛ a wotumi sɛ ɔyɛ na owie mpa yɛ cross ade bɛtae akyire no ma sɛ me de to bi a me no okɔ ya obi wɔ hɔ ɔfrɛ a ɔho mpa yɛ ɔbɛsa abɔ ata akyire no wotumi ho sɛ yes ade na ka no me a me brade nim me sɛ ɔfrɛ no still no da susu sɛ ade no ɛyɛ na homete nanso so deɛ mayɛ nyinaa na etiefo nyankopɔn mfiri so mo hworo no nhyira ma wate mo abusade bi a mo de to Awurade anim no yenim sɛ we wo sɛ da na me ka sɛ ba wo de ka wabisade gu so mai ye wo mu adanse bi wo ya na mo ka sɛ ye nye bi ne ye mu adanse ye wo mu adanse bi because na no mente ya nanka me ye kakra ya ye no na nyankopɔn so fa so hu ye mɔbɔ enti wayɛ no hunu ne sɛ wade so bi ɛda wo so nyankopɔn bɛfa atade yi so o sa ne yare no nso so ɔbɛyɛ wabisade e dia ma nyame nhyira mo onko so nhyira mo na mo hu nipa mɔbɔ saa nyame nka mo nso mo ho nyame nhyira mo nyinaa ɛwase okay yaba akrantia no ma sɛ bi etie bia no ye bɛsɛ no ye bɛwi ase obaba ne si hɔ uso mu ane wato ye bedwiri ya wi ase ye bedwiri no eti abani aba ye bɛyɛ adwuma no ye bɛyɛ adwuma ba akua
before I hear Baba for grow fine. Now we can say me promise. Me who no say obi ko relationship bi mu a. What expectations? Yeah, be there so exactly. Yeah, be there too high. Yeah. Obano anasa Bema na hono. One share ya at the end no. Ebeye disappointment. Yeah. The end result ebeye disappointment. And only thing say you nua bay I say we feel say papa no ebu ne kwasea. Na adwene a wode ko mu no. Yenre on peno on no but we want to say yes what sugar daddy omutua sugar daddy we kwa yen kan sugar daddy yen kan say say omo fe ne zaddy zaddy say yen kan daddy yen kan zaddy okay yeah omo na ska ne hye omo ho no zaddy for no yeah, what time is it for? Yeah. Zaddy for na. Zaddy for na. Pass no one. I see. And Mom's. I see. It's awkward. I see. So, it's the expectations. It was too high. So wo ko relationship bi mu anasa wo ko awade bi mu na se wo de bibi na ekwa end no ebeye disappointment enya papa ma ebeye disappointment esida biara na wo mu doso papa the same na ye wo mu de adwene awura sa tibi animu a wo mu wa akiri do wo mu hu no owura mu no ente sa mama wo mu doso bebre madamfo bi kofie bi mako ware wo mu wosika wo ma se abonten so a wo mu wosika papa na wuko na sika nyina be di maame ne ma no enti hoping say wo wura mu akonya maame ne baba no ware no a ni hia to atwa mama adum nko a adum nko a maame no hia to atwa the crying about abusambi just askwa into onim se wo wie to wo ya wedding ni wie na maame because yes wa kwabro mo si o na wo de aba ba ye wedding chenche aba busuafo na unu sa ampa we die na maame no friend say aso wo wie de abefa ba no ko fi umetana so okotana na sifi wenya abrosan ne so wo di de sorry a makoma wenya wahwe nkrofo apampam ukoye mbuzi ana abamubuo hyase na wade ne kage ne kura boda kage ne boda sana bebre expectation na de ko ene nye hyase motriti gani sa gani so yo pe wenya yo pe wenya mi amadan fo sofo wo be ware o na we be ba na we be ba fa ho be free massive tabe massive tias be free massive ko sua be 100 crate say what the shani yiri ni dwa de nam so say to wo bo ni enya wedding ni nwie kikiri kokko gin ni mama Sophia me kana say wawu na ware ni gui ko ware fo France no say wo ma yete wo chema se masi fira akra ye ba hwe budi chema wan akra chema wan akra budi mama ya bobo akra sa be nipa be 70 obi ama budi afi MC no wa honhom ne kan obi abetena chani ase honhom no kan akura ye betu afiye because ya wa ha yetia na wo fra chama free nkran na honhom ne kan obi na obi ate wo na ye se propra me see wantua kosua no 100 crate wantua wo fa di waboka wawu warka akunya accident adwenren kan jai ne yire no because they almost expecting Nisanka. Yeah, fast be new relationship. Yeni abre pawo. Yema mani e mantie entiasie. Nancy ni oni ba me ko ware. Na da konkun a dako. Ade. Case ne ba ye na say. Ade. Nancy ni oni ku. Suatra no. Eche no mu de ka decoration. Suatra ne hwehwe ni mu. Decoration say ye atwa mu ko. Abi ko kusuma ye. Na beti ni word na se dako. Enye ize o. 40,000 40,000 cedis.
150,000. Ani. 1.5 billion. Ebi yo. Eno kura bro. Ebi yo birthday keke kura ebi spend yo ma. Hey, you go need mama. Yo, 80,000 for 150 guests. 800 million for 150 guests. Nemu chandelier kura bobo hokra nya asem ketua. Eka. Omo na ejani. Who say dabe na ne ka say I think say na ye the right day I was here. Ada ne ka say ukwa akwade a na say ye kwa omo kwa akwade a niema ne ka wo from ampa ne ade a was ampa ye ka ho asa amendment me omo videos na no omo ye ma hye wo omo ntumi Yentumi o. empaboa emu bags Chese. oh we cry there say we cry there say we na keka ko be 2 billion. Oh papa we cry say we nyeka o we nyeka Won get na chain we papa ofa man ko siesie wo dem o wo de be siesie ria wa say tutu ade de ko be tutu tutu etu sisi ka mo wi a woni di mu bediti won sha taade umba she omo nwi nyina mu be wo afina mo be bobra no fe na mo sha mama ye ka che ne guess ne boys na say kukuruku no awari no nya wadi no awari no ne dia mawie na mu ko fie mu bie no eno ne awari no nyansa aka wo be ware nyansa aka wo nu ku ndi be kasa ube hu be ma ni suban se pace no tim finfini awari no ye anopa mi ba taxi me de bae na taxi driver no say no story ni nyina no otie na me tena ka enu na one passengers no che na me tena mu din tie beduru santa so na ayi ahonjo an about na me say boss ye dey hear story no afọ we driving no frame me was pam no awon na me chese ensem abra ne kase chese odwene sister no na esaye ne ya say edi adwene pa na rekofa papa sika because am ebusa no so ompe no mama da bia ye kana say mo amu tie ne tiase say yemfa sa adwene nwura ware ani mu ena mentina wo say me kofa de obaba ba hwe me mama such a decoration ya wa ye wa mo obi be ma bosa akawe ebi mu wi akofie no dey na wo expectation na unso ntade wo mpe togo ntade ya wo peteki wo pe buy de wo pe de bisi bubom so ahunu wo pe de bis abubom so ahunu enti sa expectation na mudi wura mu sese no a mu wi ana ye ka no sese bebra ka dem wo mun tem kura ye basa wo ma wade ye no kura egu e kire se why me ka se ye nye sei ena akoye ni sei me ka se ye ni sei no wan pen na blame game no ena ya duane bebrebe ena entokwa na blame game obi blame ni yon entokwa na start bra wo mu bedru efie na omo betete envelopes no wa na hwi ni mu no e won expectations no drop so yeah obo ba ohuma ya ye ne say ma course ba obema me be 5,000 wa calculate it obema me be 2 ma me ma 2,000 now 2 papa ba me be 3,000 is baba me 100 million it's me 10,000 oh nya but masa you go ma be 20,000 no afa na me be Crank Crawford manager bema me be 20,000 medru fie mi bie envelope so ma course I was expecting 5,000 me ko bie ma me 1,000 ho na abamu oba ma mpo na ma me 1,000 e dey create bema me 200 afa na wow afa na abuko na start ba afa no afra obey wo kasa ne ho a hey wo busu afọ ma o say so o ma me 1,000 eh Nenti bebe je tazi borom ni ma na dey abusuan na se be we ukuru ni bo chewie dia koye ayi e man the pressure to mo so a munyi o we enti enne emema ne emma ne pete da saa no mo ma wo sa mo tiri ya mo hade
musuba inti. Say ye be a phone line not to say see papa. I think and some can Yeah, be some may be papa to Nsem. and some may be seen. Mama, what in Empire was say power there? Obi papa when you see can why am an ebo. Who's so Yeah, never brought to some me. my dream wedding. Yes, I am my dream wedding. My dream car. My dream car. Who's on that? What between the national and any so, Mammy, I had a dream. Asana di wago besi me kompa go bi a check. Ne yakwa na ye de agya so mo power le. Yanim say man kwa na mkoto mu. Enko obi power le say kama ba. Me waka bre. Obi o me wo. Ana so say je ye mpa ibo ni bi na mo mo. Ibo free baby. Am boss say ya jelly no. Okay. I know The best shot set. Ya shop ya ho ya shop ya pia bonti akosho case ya bonti. Enti anu ana wo tete ade. Enti ma bebre say ya no mu ye onti na wale enche no. Onti na mo hunu ma ne no. Ah da bia ya na nsem ba. Expectation. Me say atem we meka na da bia meka. Ebra me kunu ye ko ye hye ye de ya mo bia ma bia. Kokura bi. Kuru wa sister me ye won ye o. Na sad date na ye de ne hye ne sad date na danfo bi onu so police. Ono so the invitation ba ye na eye day na ba ye so yan kan che say date ne ye de hye ho yanka na na yere ne ye nurse sister ye kukuru na ye de bre so say ye de enti mi anko obi de be bosome bosomi mienu police ne ba ho me kuru bi say na o yere ho te say o say ye jaye o agro na wudi na wo say ye adan was wo ma me kobo bosia na me de kokoye ne ho ade because na esi ne fe ne na fofo na de kobo bosia wo mu koye ne ho ade ni wiye no o ma ntimi enye ska na fe ye microphone de da wo mu ka ye no ade na eje wa na mo say kobo bosia wo ma enye ska nkwa nkotua to wo mo sore a eye kura bo kana wa tete no mo tete ene ntokwa ene oba no ode pam oba na okọ awade na nya 3 months egu misimi dia said there was any party asense awale ya enye sika no je wo ye ni ne no awo boka no nu hia o de da wanim what is your from school fees akra ho ayehia balancio eno ne friend sa Marco eno ne friend awade na mo so ware no we ya dey say nya bibia ya ka say be ma no wo bi enya obi wo 1 billion me fa say obi wo 1 billion no oyi 1 cedi free so a enya me ya ana wo yi 10 cedi free so e kana kra na thousand kranka no dia wo 500 to chan Bema, ye will be catching one young one capa. Na no man console Marco. Monco. Remember the brain on Bawale, baby, I are 2 almost and you know about and you all die be die. I said it would some pressure home. The Baba bachelor. No, yeah, what dear Prequana with Simon Kaya wife, Mrs. So. About for bro, Papa. Come will cry the issue, Modomo, Bromo time, mobile money, tell me. Almost breath for Send them in. Now go pongo so. Now we shall pa. When you want to move Juma. David, when you are papa. Yeah. We shall be in a ring in our favor, and Han and someone one bit How do you go? Our dear, and ya dear cousin of Coalia Copisco. There be all Waledia Cobobra. I do a new Cotoso Cobobo Salvale. Yes, petitions too high. A dozen to the baby actually, I get disappointed. Marco Yankupon Coso, now one shamo and a ray pa. Aya pa. Ya can't pay, ya can't say, ya can't sabro, ya can't tutuo, ya can't ya dear windy power don't pay no casemwa. Baby Barco penny does so war. Aya chamfo pa, and ya the one yinabe jania so ye. A 1 hour money to America de ya dear. Ebe dan ya ye beboa wo edia bibidro ene ahaban edia hwe ya de no ama ya de no afri wo so ene awia yi wo pese hu Dr. Ba ye kira kwan ya number ye didi djuma no
0244 988 988 004 004 0244 988 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 number way ana Dr. Ba edidi juma ewe aso ye se wo re Dr. Ba yen ye kira kwan ya hye ne so ye wo Kumase atonsu agogo aban hospital na wo atonsu agogo no na chi ana Dr. Ba yen ye wo ana fe enkranso ye was Spinters Road 18 Junction ho awon so be hu Dr. Ba e wo awie maka che wo se e mo wadwene nya wo se wo yade eni aduru enye no kore de da bia ya na mpesa wote ase no enhyefie nkase me yade we die eni aduru titi obi a won kase mu yade aka ne kotodwe ama odi echi ne kroma nyina bere anante echi na pe ho aduru anu onya na fe ama bamubu aba se we die enko onya aduru eno na Dr. Ba se ena awiame ne uni nkomo enka nkire wo bia wo tie me na ne se si ye kaso obi wo yade wo ni kotodwam ni ni mu a yenye wo ho aduro a obi antimi ni ensisa akan no me se de oso obetimi ahwe nipa kotodwam yade amanakọ a wo so oni ye bekọ sa America no omra ne ye bo pia ana sabi ye behu ba bia nsuo susai ede bode ho no sabi ebefa enti si ebetra se na ye ni wudi nkomo aka che o se ye fa nipa ni kotodwe ni na ye wo no ma bia Nyankopon yiye hye mu abebuo me nipa dasani watimi di ukotodwe no anantie eno na broni kan se eye cartridge yenye kan se ye gregro se obi ope kotodwe ana woku akokọ no ubu akokọ ne na ho ekọ ne kotodwe no na ube hu se adie mfita bi wo ho eno na Nyankopon de bo nipa dia ehhehye nipa dompa anim se de be ya ema nipa dompa se bi entimi nkohia ema yaw ema enti obi a wote yaw ewo ne kotodwe bi a kire se ni dompani mienu ahyase eye den ehia enu nti ene awiai ye cheche wo se ya no amahunu se ukotodwe se ase se ye o ya eye yade ana abamu obi a wonya nkwanhia obehwase a Philippines bia no eche se ni dompe no ahyase ewere ekwan abededa ni dompe nanim enu nti na ama onante ana wote wa na ote yaw nanso esanse na Dr. Baba ye aye wadaje ewo suahunu ewo nimdie ewo haban mu ninti yenya haban bia obi a ne kotodwa achia ne kotodwa ama ne nan achia obi a ne kotodwa ama ne nan aya ananta obi a ne kotodwa esu kekra obi a ne kotodwa honhono no oba Dr. Bawa esanse ye wa haban ye de beto so ama haban no nso na wurawura kotodwa nim ama de awewe na se fififofro no wo ba ne ntam na wo ya emanipa no hoto no emaninya ne fa hodie enu nti ye wa dansie bebre ye woni pa bebre anan komu ntimi mfomu kotodwe kra nante enso ne omonam obi ba ye ho osimi mu eduro ni nti na aka mi kotodwe enti wonko ne abo wa mu oduo ebi mu odu cha won so omonante eye yade ba ye hwe kwan ye befo so a ye betu na mu akọ yade no ne ye de hyehyehye no ma ye de hyehyehye bibia ensem fata enti na awiai obi o haw ewo ni anani kotodwe mu no besraw Fabra Dr. Bao ni enkyere wo se ye wonimdia a ebetimi ade adi dwuma ewo kotodwe nim da bia me ka che wo se ye ka obi adwonkwa ye se wo hibon no kasa na wo sha se rewe twe afiri wa wo nante a wo bebere enti na wo be mrantie bebere maba wo bebere emere wo bebere o mo nante a na o mo ka wo mu obeka wo mu aka wo mu ompa kira kwan ade bechi na okoto penkela ade bechi na okoto adufofro enti ne da mo bekọ na wa yesa pharmacy shop eso still de otia na otie eda de eda ana odete wo enu nti na Dr. Ba se wo benum no bi a emfa wo yade ne nkwa de yade foforo bebre wo de ene ebrane emfa haban eni dwuma ema wo eno nso umpa we enti obi a ne hibo na dwonku ya ne ya a wo bre wo nante a no oka wom obi de akra de sabi amana tena dem a wontimi sole nante a mo famla Dr. Ba ho esense de bia me ka che wo se kase bia wo ho bia wona haban ya ye de safiri mu nenti oba wa dwonko ana wo hibon na ye wo ya no ye de haban betoto so na fe ya chekere na fe nante ananka wo nante ana wo ka wom na ye wo ya no na ni nyina ekọ na ho ato
ene obi adi paso no ma menne aka na chika se ene mo adwumadi nti ene nipa benya sika wie no na yade adokoro no enu ti na Dr. Bassey esanse Bible sin se nya adwuma ni di nti adwuma de obeye na woye na adwuma ne kofa yade bra ode afabra yaso eyo titiri so obi benya na chika se mu yade a eya na times eye nuoma pagya ene nuoma so a ene ntenase bebre ene nyina ho ene kofa saade we nyina ba na nuoma mabubo enso woye nipa dasani nko a sa nuoma ni nyina obeye bi enti se ne wanya hawo wa chika se nim ebia wo sori anopa wutwa akon a wo se me kon yam ya madam kon so hwe ka se na ba ya chia no se ho hya se ka sa nuoma na obehu nipa dasani mu enti obi otwa ne kon a yentwa wo se madam kon so obi okokete so a se obetimi ada ni kumpa ma ne ho ato no na adane asem esan se wanya yade wo na chika se eye na spinal cord num enti wontimi na enti no kwa obi ne bed a oda so fefefe nanso eba na dodonko a yade so da ya no ofra sikete so na fe wo sun tonwom menkoma brabo idie ne bewie miseni a awurade na ade me ba seni na ade asa na menkoma mitimi na maka kete so papa ye wo ye meden nyankopɔ so obeye obibi afo ani kire Dr. Bao asemtia no se nyankopɔ so wo da kete so na betimi ada na ho bedwo a ayi chika se ni ti afabra Dr. Bao wadom ye de aba mayen a ye didi dwuma enti se kase no emu abiebie se arewe se achia se bia fratena bi so no ni nyina ye Dr. Baasem ye mfada de ye mfa tuo ye mfa seka ye mfa agyan ade a ye de hwe nipa yade e ya haban eno a ye de toto achi kase ne so a na fe ohun ato ene obi atwanwom enwom ne ma abonten ne nwum nyanze misisi ya me ya ba ku twa bi yato enso wodie ye yade nti ye ntoy edete wo so ana ahye dem na ade atwa misisi die da ba na beko yi misisi ya me ya ana ade atwa nwom so wo nton na da dem na wo da ho ana wo bre mame ye ka wo ya beka se didi agro eye ni birisem o sisi yade te wo so pa na ye se bra Dr. Bao ni ntuasie ntema wa na ade tifie ana mekwa ha anye ya mame mekwa ha anye ya mame nti wa ba mu abu dabi sebe mpanimfo se so oka so obehwe nsuo nchanchan ya nke nsuo afre ni nsuo ka wonum bi da ana mpanimfo na nso se nsuo fa wa enkyereze nsuo no nko hu biem nsuo fa ba enkyereze nko nsuo no hu kra biem dabi die ye kan se aduro bu aduro wakọ ba bia amoa wa pomodin se die ye boso se yekuta aba de yesisi yade no oba Dr. Bao a nyankopon da roma ye beboa wo ama sisi yade ane wode bobna ne obi free trotro mu si fom se ya 30 minutes na onye ne bag in free mate ni o mate nso penentem esa ni sisi nti enkosi da be na mate betwa 30 minutes one day one hwe na afi waja wato fom na afi akofa asem aba bra Dr. Bao ne mo amasisi yade enfree wo so hwe yenura ye ton a yenura di adwuma no yenton bi wo ba bia enfree yen kase me kopɛ Dr. Bao ato bi fi se ye pese wo ba ne hwe yade no ni hu ahaban kura ye betimi di akon yade no ama wasum adwo ene obi ba atwese kai wo ye basabasa afedi omo adwin nyina chom se bayifo ba ko bi owo mu fie ona ama ne ba ne botam tie ye wa adwin mu ha wo ho ye yade se wa adwin wo ka wo be ye no ma ensem fata fisa adwene no na kire nipa de onye enti na obi abodam no na wo nsuo bebo no se dean ne hu betu okro se dean bibia anya no fisa dam no las yade bia wom enso wa adwene eda ho no wo behu se nsuo bo wa na wode e kire se adwene ne ye adwuma enti obi na adwene nya adwuma no onsai fane bra Dr. Bao ye ma na duro beboa ma adwene na timi abeba ye ama no nso wabekate bi enipa edasani etimo ene obi de ye twere yade wo beti oti watwa hwea na nu twa huro obre wo won nan yale pa beni Dr. Bassey sa yade we nyina no ebi wo ya wo ye ebi wo ye nkwanhia ana okohia ya ma sa yade no aba ne so nanso mpanimfo nse sabi de okomgya no omeye wo bo modern na aba Dr. Bao a sa wo na wo so watwa mfie bebre ye be mu aduro amoanom amoanya fa hodie ene obi asikyire yade diabetes tete no ye de haba ye duro bi aba toso sugar ni timi beda normal pepepe ama wasumudwo fisasi kire yade ebetimi amoni afra ebetimi amekuratu ebetimi amyetwa nan yade baako emu nsem bebre na la show kra de wonsa ho ebetwetwe ntini no enye adeketwa etifo ni che Dr. Bao na say ye ulcer eye diabetes eye pressure ni nyina ye yade wo de ba ye behwew ama sa yade no etuatwa
ɛnɛ gye number na edidi dwuma no na bɔ mmɔden sɛ wodo yadeɛ nyina bɛbɛ chamfo ba nyare wa nyina bɛdwa no wɔ nso yɛ de ahaba na sa yadeɛ no am wasumadwo number no yɛ 0244 988 004 0244 988 004 and it was 0244 08 34 82 0244 08 34 82 Mr. Owura Dr. Bechira kwa hyɛne nso sɛ yɛ wɔ Kumase Atonsu Agogo Aban Hospital n'akyi ɛnkan hyɛne nso sɛ yɛ wɔ Spintex Road 18 Junction awiame no wadi nkɔmmɔ nyina wie sɛ ɔpa yaresabea papa a ne din ɛdɛ a ɛntwam da ɛno ane ba mako yeah MC na me show pa okay I Akoma 87.9 FM on your TV Akoma mo sam dwumadie no ɛno a ɛna wɔhwɛ na wotie no na ye gina lady yasemi sumpacho baby a mutwa baby a na bibisa no sɛ ope man no ya woka sɛ debi ɛhɔ no me pepa ɛhɔ no pa ɛhɔ ne pa because ompɛ no ti die na na die nti ɛna okɔ no ho ompɛ no but we say ka so bɛware wan ka bɛte ase ɛdeɛ na ade kwa saa wadeɛ na se obi a wompɛ no sika ti ukɔ ye woni sika sabe wusi hunu no a why you disappointed ti na afei deɛ ɔbɛka bia yɛ bufuo wo sɔre a ɛna kora wo ne na wo discuss to kora wo no aduane ma no wo ka se nneɛma kora wo nsi because why you disappointed ɛnɛ ɛmɛma ne ntime nware ɛma no ye rig ba kwa ye bɛhyɛ kora de ayɛ wadi anya sam ketewa wo mu ntumi nware ye wedding gown baako ye makeup a ye bɛyɛ ɛno ade so obi free ayi Nigeria ɛba no abɛyɛ makeup no ebesi da awa mo na bɔ mpaye obra ne wara wabo ɛya medwene ho amenti ase mpacho so wakɔ na papa no o sika mpacho woni ne pɛye nko awo dia na akua woni ne pɛye na mpo wokra no woni nkwan o fa so wonya ase sika na wo de wo pɛ bia wonya wa wo de wo pɛ bia yɛ mfa ma obi anya sika na ne sika nti wanya abere ozo ko pɛ bia omo ana bɛma bia ɔno ɔse bɛ ɔba nti ontimi wada yɛ ɔno ane ha o ma ɛna ɔba bi nso a ɔno so sɛ wa ntimi ansi man hye na anya yɛ ɛno to ɔno ane ha because abrabo obi anhyɛ obi wadwene na ade bɔ ɔbra bɛma wo wakɔfɔ ɔba deko ya na ɛwɔ so yi ɛnyɛ kaketoa na sa wo no ɔba atena sa kyenkyena ɔse we bi na ɔpa ba do ade wa kyekyere ɔde ahoma abɔ mu atre ne fie ɔ ko nti wobɛnya obi ɔno de ɔbɛte wase na de ɔwɔ no wo de aware no in fact ene kura ye brem kura ma first ane ya si ye twem obi abasi obi aware twem ye say ono nya 18 na watate twempena say onya 25 one boy na trans 7 years 7 years no so wo mu didi wo mu da bibia wo mu ye na sa awarefo bia biem na aka ade ba de enti me de me hu say so obi ti ba bi na ware ya na sa na most of the time ya na asore and a tribe and the film and a cause us our problem. Because at the study at the same go food timber, I'm saying you come there and yana you come this old train and say and then I'm back a brought 10,000 mewa. Now they will come this year, Obi man and 20,000 warrior. Oh no, sao about Abano Obama Bibania says Carabao. Just an 20 say 2 billion Nantre and Antrim. We are bound confirm. We are Bangkok, we are Bamponche. Now the banana was Abano, or we were for Covaro. It's most of the time, no, young families, no, and a baby move free in this house, or Mamma Melina, and no, young man behind you. My Yabba man at Tessano, or send you about this, I don't know. Now, when you have a power, what's it just or to animal when you know, but yes, I fashion one what we are. Marco, so many are to sadly. Now, I make us a Marco say, so what do we need to go for? So I said, Union Swawario. What's a warrior? What's this? Escafo. Marco, yeah, they call what dear Nasam, yes, to send my lady.
Also, Sassika, warrior, woman, and want to know because what I said, men, it's a failure. It's man, because almost expectations in the disappointment. It's a ban expectations, and so a man most of the time, man, I was our problem. Now, society is not a man, and yet, so being to me, you preoccupy my dreams, say, just a bear man, I hear me. But don't say society, you are building in such a way, say, as a BBR or banning a soft way. You don't not you're conscientizing in that manner. This is all our didn't go not being as a semi kunde. And then you say from nowhere and Obama Benyas had you know a society in your building. You're building in that manner. And some ways I'm who blame a society necessary. You know, at the second year, Nama, Yadishan Collage will say, who are now telling you a money. But you're not ambassador money. No, but no more don't person communicating. You're building her atrocity. You're building a society. No, it's new money go wrong. You're building say no. You say maybe I wouldn't know or Babe worry. Aye. Or say the budgets, yes, say. That's right. What catches oh, me now for funny at the identity, dear. Young Quania Quabosia. It's 1 billion near Fanquayan, ye been. But since America say a system you're building, but at least a new women must you continue. No, it's if I say, what about to say at the end of the year? But Bama Oko Warini, only Sika obey yes, man, but you look Romasia or Baby Cry willing. Say, Bama says they can be never said that. Member hearing so I'm just going to say that a system you're building. It's all background. Who shares our situations here? So that Sekobase, Bema in Libya. Now, or Baby between our Bema or vision, our Uniska. Ma, one way, Bema or vision, our Uniska, Beba Benyesika, my own baby. I tell or bar or no back for Bema Wuska. Not that your Baba Tanasia, Nina Beshe, Abana Rabbi Bossa, and a BSC baby. So it means that all your banner will call not Berman in Libya, and yet Sikentin our Kawaria, and our Berhuntin our Kawan, Ayabrabo. Say, Auntie Sabi must say, Abrabon, your Comonia Maria to say, Sabine said to us, also with you, now Berman, you want to be famous and Kwame family. Sabi wish or Banti Mama, or Bako every length. Nasem ko vote me ka say ai na me mfa for kra etime bi na na we ka claim na ntimi ye obi timi ka say me na for ba na say ya anya ma na je flash ya o me ka say uniska say bi wonya bi o ma ti etiyen ko bobosia na mfa ma be but I want me me ka kire me nua be ma na say so Obama was pressure you na say bi o pa bra ba because mama and go for be yes how we we be e be da come at the tio anya no na de say na wade na go ani or the seeking because on wakoji loans waji abosia wa e to we no. So the emphasis is kakura baya ma omo de teka. No, we are saying. Na what about today on bedi. It's from Satan na come afi na reality na nkasa hate omo. Na afi ntoko ahase. Afi duabo ahase. Afi etima eno de it doesn't help. So your banner with here. Sa adwen no de. Wo de kwa bare ma ya kasa no several times. I thought kwa na ma bi kwa ya adwen sa say yetama. But yentama. Ye kan okra na achi. Yentama. Ye kan okra na because it say a girl idia okay. When is papa nya lands or Prince Kennedy Jones so that e wo behuni one bra me fia wo so ma e na papa e kran so enye sei bia wo han dan na wo tie busia fie no aka sei bia o tie busia fie nti be ma papa na ka cho so wasi ni fie bra e wo so ame enti bra e ma bra no why dan na wo be busia fie so han dan bra so han dan na say busia fie bra be ma wo ne tie wo so pe e ma bi o Debbie may come next year. So, maybe a while. So, what's your bushia fear a day? So, but on to your back at us a corner behind a day and sour, but because to me, my warrior no, and find my bushia fear as you anyhow. But we say no, dear Sanka, oh, Donno, open or someone in the back now. What's in the fear? What are you going to do? I know because of the corner, Mamma corner, and the call back and the view of many. What's in the fear? What's in the fear? Would you? Oh, now me can't be said to say once some Berman be who's a walk on your correct. Ma on so far what you. Sour, we are. Sour, we are told that you best say, oh, you one in a style we are near me yet. Ma, a brass Berman so about 2 or so. Most of them, and I am a man in house with you. Because I do very young. Berman, in fact,
most of them be the baba bofo onya bofo so on fan so be asawo or time I be mother unya ni je da wa ana me ware no me nyi da na ono ohu se wo na wa na bofo eti wo no one ohu kura sa wo befo ohu se wo na man na bra bomu nya wo wa ba wie eti obi treat to say the obi a on pedi obi treat eti say obi a wa dwene wo fie na wo power pa assistant ya wa na wa oni agia ye nse be ma most of them almost all done. Also, Bema, Yado, Bama, and the Ocasa Bema, Uncle, you call my crime before Befa. Now, I might be a Bema and so Ebia, or Ban Sophia. Tieni Missing Cobo was enemy family. This is Cobase, and yes, Pema, a great disappointment, and Bema in the Bassa definitely Bema noon to now. Yes, now I could have problem. And see, Obapa betrase na fe ye nkona ye ba ya to aso e wo ho e ma mu bom paye mura so ne fie bom paye pa wade munya bia osokofo wi aso dwetire nyina ba ye me ho ade ukofia kodede mame na ho ye de nyame adom enso me ho ye ba okay fa ye remwe yo metia wa hwefo ne watiefo nyina na ya mo bibia kwa ba Yami sra womo ne Congo fo edi edwa anasa mo ne edi nkomo yami insra mo say level a mama Congo ointment edru no obi a why ointment bia hia na watwa ye pruse na obusa ye say ye de no de na ye de ye obu won so a maya adi o obu won so a was hey ma ton Congo obu won so a was Congo ointment maye ye ti ama amanfo agemoto ama nipa bebre so enya ahokeka se ointment ni was wo mu ye bi eti ointment ahodo a after Congo ointment apie nyina no na ho odi gina Congo so na mo so e de fro nanso ye nim de ye de aye de enti no ye nim se obi ani ho a obetimi etu ye Congo ointment ye papa say ade bia wudi beye biara a yabodin bia wo afidie so say TV anasa radio bia perfectly 100% eye adwuma na eye adwuma ma sometimes obo hokra no a ebro na dwene ne nti ase so obi say eye nsan na gu me na mekoto Congo ointment na me desrai na me desrai wie ne me hwe kala afedie ointment ne dia ama me na wo say me desrai bi ti se kra no se kam toketo an me tokese me de srasra me nyina wase me srab me baba ko keto bia no wo mu kra se na nye ne natural color na ne kra no wase ne wedie ne na pumpun tem bia behu na sansan bi eketenkete bebre ya se gugu ne wedie ne wase wa ya entimi nko o sra ne Congo no na adwena ama wonim se bia kra ne color wo de aba no aso se ye obu on ma behwe oye ebi oye dark na behwe ne color no na ase brim kakra to ndo hu ni say ne ba ne color no odi Congo ointment say no hu say me say na ne ba no skin disease aye tum fe eti wode Congo no esra ne ba no eti ese ni fie ho de Congo no mu nyina wo mo esra ma ko yeti efidie so ne ye ka obu obekasa wo kwa me ya madam fu bi Abdallah oka chere me say ne yire say madam we dey say do si ton Congo no kura ya na me kwa da bia oso obi si da bia oso obi si hwe da bia obi ka sansa ye papa ne de da bia obi bedi ho adanse ade ne ye papa eti da bia obi beka meti hwe eye kejeti Dubai 18 mu ho steps ni menti mfuru biem di etira menti mfuru papa bi ton Bible was steps na me furu obi obi ehun se Congo ointment na me call mama Congo obi mo obi afre mi bi wo bia he mama Congo na ekọ no wo be ma wo bia afre mi bi sansa eye papa na woni mutim so madi hu nkomo wo eti minya twema no wo kire se me na me ko no munyina efre mama Congo ye kama Congo ointment ye kama na ofi za anye papa kan profo hu mi akombe ma me fans sam digi krom anya asam ketwa ya ye ni ye na ye hyebo se ye nsesa ye nsa no da ye be ya ye ni ye sa se improvement bi wo ho e wo se de ka ho kra ye be pese ye de be ka tembia doctors ne necessary e wo naturally ye research about your product ahodo a ye de ba ye pese ye mankrofo de ye nko anye de okwa akoto be makomako be 30 ansa na egu na ko ye wo to ba ko wunyusu nru kota bo se won sa ni nyina afiri ho na eko mi ankasa
Congo ointment me nam sa na me dra ayi friend say labor runabout na me share driving me remember say as ma say aye I say fight we bisa mo bi dam bag na me tey mi aye na me de foul set me call top high esan ebe drew anraga junction call airport runabout na de ni ho bi ye kan say abeka say bo akoto bi na hwe o to hwe ni ye bo a me betina say afre me ka che me say me bo a your number is 0249 0249 01 01 71 71 01 01 0249 0249 01 71 01 01 and 0204 0204 61 61 Marco, a man ya name Emako nyaye enya be menti na abekwa kotoku ngwa atete ahye wone Debbie but one kasa yedie one kasa so na ma confidence level betimi akoso one kasa bo se pampa nyina me ho one kasa bo se mintiti manem ade ba akọ ye ne se enkekaye wo so na wonam kurum na emuye wo hene na wo pe ba bi ahye no wati na me kasa wo nhye trouser wo nhye atade bi a woto da ho adi ayo hwe eze na hwehwe nkrofo ani mu why you confused na o kan na atwi wo konya na kan na atwi ho so emfa age so ko se ba bi ti sa yare egwe nye yare a me nua ba wasa wotena ase so say me wo infection nya de ba pa we frani infection frani ti me ma obodam yare fu bi wo wiase a obi wo hono mu a enye virus na bacteria or so bacterial infection de enye hwe ebetimi afra wani ebetimi am wo abodam ebetimi abubu agu tembia me ka say ade bia bacteria aboa watimi se woni pedua mu no say doctors ni hu yare no kra hu say aboa ni no mu chesi a mo wodro ma aboa ni nyina wu a de ase bia say yetie ntimi nye ne yebie me ka no kra treat man nko fa kongo bo ho ban so utobi no watua na aye fine mo betu akoto mo fa number na gu TV ni so ma kombo Eguti fa ni so number no gu TV ni so utie radio 0249 01 71 01 and 0204 61 ya mama you ano mo JHS ne wo mo twiro BC so start enura edi aye nkore mo nkafra o mancha number ko SS omu benyini Congo o betu to the provinces me say bedu was me say put the robot be I want to be bia me say am no be to be man want to be ama ba me say am no be what to nku ama nwe ayew what say nku ama na enso be am yew what say nku ama ho papa ya to Congo ointment na repair ama ko hwe me nsa de kama bi kura me wa ha se me bia ba za me yes signal bi ka ta anya na de me de vim full vim sokoto ba aba oh se ya de sokoto ba ma ba me sia papa bi o ye ba doctor wo baby na me sia na obo me say doctor there was munye se me hu o da de sokoto ba ma ba ala me say yes na me say wo gunu wo say munye masa bebrem obewra ba munim onim say yenya aba ne aba ye yeso ye ni ye ma ko ye kama we ye painkiller sa na meka no ana pain reliever so honam ye wo ya se o kasa mu abu na wakọ doctor ba ho ama na kira ma wo ye dan a wo ho a emu betutu ka operation nyina mu tutu ye no amansa ka sokoto ba doctor ba ho wo de haba na kira ma na on ma na so ti bi ka fa sokoto ba frasa we dey atwi kama fa sokoto ba fasasa ya no betu ayi wo bia wa ye operation pin a emu wa ne tutu kakra o mi ana de bia fafa ni wo na ye free chipen wo se na se me na free chipen no na me de twima de me na ne hono papa mi am gina me se me na hono me ye ma hye me de sokoto na twia e na etwe ene atwetwe no twetwe na me de just the person am eti obia wo kasem ya wo ya wo sisi ya wo ya sciatica pain eti mi ne pa ma ko ni ma de sciatica pa bacterial infections pa ni ti sciatica pa eti wo de wo na dokuno wo sisi ya wo ya akọ onase otu asenche fa sokoto ba ni bisasa wo sisi wa hututuo ni sasabro wo so papun mesra wuti no asohye oti bi de tum na de ta wo kuri wuti so abo se na fa yi ni nyina afro ya de aba mo betu sokoto ba Congo ton ya mo betu sokoto ba ya de aba adepa ne ton ne ho fe we so de ye ni wo mi atiem
abrofo na yes o pharmacy ho no ko abrofo ne de ne no mo de gumi atem eti yen ne herbal di kan ya ye de ya de ne fefefe eti we ya bam wo to Congo no na wo ton na wa kire mu se bam ne de emu hyehyɛ Congo de ɛhyehyɛ the number ne 0249 01 71 01 ɛna 0204 61 yɛde Sokoto bam so abepi Congo so Mamsan Kamodi I mean shapa I Akoma 87.9 FM on your TV Akoma was some you my dear no more share and amutie and ye hunya and ye de ebremo agree aware enough from sa aware edin na tantu no enye muhwiri si ya na wotire mu anu ehwiri si debi baby a wo kɔ no ese se wo hu se na ekɔ no makɔ akɔduru enti emu nsam no ye de edɔɔso enti se wo kɔ aware a mesra mu moto mo boas hunu bɛma na wo kɔ akɔware no amotene dɔɔso mi chese se de mu si ye mo ho no edɔɔso obi wo ha enwumere ni nyinaa no wa fa ne namfofo nyinaa yenkɔ na yenkɔ nkɔtena hehe ni yenkɔ gigi yani anopa no so ya san akɔhye bibi de mo ahwan anopa no se morning coat to se de ba de na ya de na mbo na ya de na mo ni nyinaa eye ka sa bosumi ni mu nyinaa wo de kanko a eka nko a me pa cho wo nyinaa wi a wo be kwa agya mo obie ni wa ni ukunu abeba abetena ho amamu ena mpa cho wo mesra mo wi na mo ho so kire mo a obie ni wo betimi ahwe mo na ahotwe yenu debi enti mo ya ade ni nyinaa mo fo mo esra mo nyansa ento ho obi okra otumu say evangelist beni evangelist beni won TV so o escapa nti me ba say ya obe support me ama me ya nyama bebre the expectation ni mo edru na me fi okra canopy kura ya mo bara se me mo canopy wo da first kan bere mami ni di upa akotra godin tulu dana pampam na ya refreshment nyama sa nti wo sa na wa check sa no sem papa ya ni papa ne papa de me hwa wo escapa wa Akoma nti o ya djuma o ga Akoma se ya na ro ni TV am be ni TV so nti o ya go media general wo escapa nti o bibia mu a papa no ba boa ye nti ene ne ma me enko na ye ni jejeje ni ma ne keka mogbo me pa cho wo wie a se sika no papa no ebi na ho o de ba ma wo ne ba na kwotena ho adie na mo ko bomba na mo mienu na mo ko bom mo bra enti munya nhyehyɛ ya ma mo ho amodachi be yi se be ya e be yi mu ba wo ebi wo hokra wo wie a wo wale wie no kra na ebi wo ha afi kra na yare ebi mpo e be yi ne ho awale ni na eka da mo ni na eka adam wani mu mesra mo e ma mo ntua nyanse o papa mesra wig no to 2000 na wo wie anya no kwa na abɛhyɛ to 1000 dia na wo wie a enya no kwa na wo bɛhyɛ because wo hu nduru hɔ ahoma na wo foro no me pa cho wo betumi aduru hɔ obi wo ha wo betumi enu dia ne ye kan o 1 billion no yi oye mu 200 million obi o bi ana mama ko dia ya me na woni bi efie ni bi wani ni wachi ebi ni wo account mu nyina de dem 2000 Ghana cedis what the more than 1000 cry ya ubedi kom asemato oh enti munwi asemato budget ma me ne pressure e ma no for petrol ko wo beto egu kansi na me de mo ko me ne pressure ne doso se hwehwe no kura sa aba no kura ne se ye hwehwe ntoma no ne o ewiase obi ehunu ntoma ye de be wa ese first nke gu ekola ya na se what confirm assembly ba assembly ma say ya de da be kan na ntoma ma ya hwehwe ntoma na say ara ye ne kodwa ye ntoma no ye ne kodwa kwa ye ehunu egu ekola sade ba assembly na say fa ya be ya se bi wom se bi nim ye story bi sabo be kaya
lady nika or the boba I told I and the when you decide be the ho and the boba I was on person go ku so ni ma se and o mo do bo and that's how I read so much ho nana mu didi kama nana wo mu koba kama mama say ya so and me say ya so free tamale ya ba bedru kajetia na go na esusu na me kan na esusu abayisam sa ya ba je wade no abayisam kese ya mama say wuhuri mo ba be to say me yeso for mama ho ade kese ne mama ne papa say sofo no you were there mu huni ne ma ne so say mama ye o say debi sofo me na wo de bre me say ya so simple say ya na me peno and shady city it's decoration won your no an nkola le boy o kentu aka prebo Saturday me call already okay puso ma me to nya na mbofu envelope ma kuma ko 15 ade ene de bre list no mfante for dem ai ene wo list no omo bo de ka sem fam no ma bo we na envelope ne ya take be da ho no o ma take chese yes senior man na ye de ma pe sa o de ni na aba anso a de ba be so ma I'm telling you me se betu wo say and I'm saying tia me no mon ko so ton mo mama ne mama no mon ton wo mo fo say mon ton ani kuta ne say wo abo we di na we yi 100 no de abeto ayin wo abo di me se bo 15 o wie no entuma gugo equal like gugo bag o de be sen tese how for sale obi be di iPhone nyina to akwa no akwa tete no wode ne wa ye nyina wode be shame akwa tete no free say na ye depressed akoma ni bre omukodu fia de chie ekombe de wo mo no ana mo no be who say yes ana me se ma adai me be ware me wife ena omo de list man sa me na draws ni blazer nyana me se ma me draws de wo bi dada se sabra blazer wo bi dada se sabra number 2 awale na me no ba be wale no do so just say 40 years or 50 years me do better no dimi to draws mo da ba se si na ye ko ya awale no pressure wo ye chem no ye nkojiji loan mfa me to draws no e wo bra wa na wo ba yede adi be ana ya mamra de ana ya sesa ya ana wa na ikasi ba be ye word num na omuko ono no nadamfo bi na nam omuko ye se fa bibi fascinators den fascinator no makwa koje eno ho bo no mu ye fascinator no mo se ye se papa bi 100 Ghana eti aka omude ba nyama twetwa ma wie na yesi decoration we so baba jiska yesi okwaje bibi fascinator okwaje bibi papa o mbaje hu ska yesi ase satan na se fa fellows I almost na se masa saska min twa na nim twa na nim come say ah le ba come we hu wa na how many minutes now we hu wa me se me wa me ne boy wedding so what dem kuku me se me ye na kakra so ma me wie na nya kakra asem it is as focus le better na se masa adie ben nko ade a adie ben nko a ye worry ma nyame February na 10 years February na 10 years and a champagne 5 million ade champagne 1,000 no champagne 2,000 wutu na ba ko yeah emu agenia because o person ate waka 29 yakofa MC yakofa MC akoshifo bi MC akoshifo bi mu sa wede because onu so a charge na waba aifo turu na fra na ba ko adwo so be ko am MC se wo di Ghana sika to for no tia so mo police fo achew we e bema to sem ya fo kasika aifo se o 29 na papa adwo so bisi masa wo di akomemi achew we e bema fo sika to for na aifo tia so na me nkyere wade adai obi enim se wo be ware adai na mama yanka se bi nkyere ko fo se enne nipa do wo che nkwa
Nano de na asama abeka nne. Enipa do wo che nkon. I find out we na would expectation nyina asoso no. Wo mu pa yie na beto na tensa wani ji abeji no. Because I find hwe kwala ya to na so dem. Ye ko fi akokinka ye. Mama, 1 cedi nko na ye 700. 1 cedi nko. So for my guys I'm say for we ko to na I would am mana ku school at. Una open sesa. Just say enzamfungo. Now why would you want to yourself? What is your budget? Cameraman. Area ko han obi obenu aduane. Area ko Yabasramo adwene na mudi wura mu no se ya brabo na mo kobo dia yabasramo se mo ntomo yi wadwene free so se me kwa ma na hweme eneni ho ka se me ko ni na kobo bra from class 1 because say be wie san 7 ma na wa anya ne san na se o ba ya idea ne fum ayi bi o me fun so sesi a adai me baba ko na atora for brand new from US e dey amana yere tinio sister na ekwa aware no e no ko se o kwa ma bra na hwe na ke me wie dia be wie den ke wie dia be wie but okomu the adwin se ye nyina dey make kobo bra na obedi 50 years sister no na brother no ato car no and a commemoration for the 50th anniversary. This is life. And ma, obi oti US and say me come ma ware kire wa ye kwa ware na say wo ya abadwin Nsem na UGC abadwin Nsem because enya boga kra na we of home and that from boko not just say I mean bank account ma ho sa wedding ani ma ho ani ma ho mama very simple and obedi ya talk aja no this we need abrabo enya abrabo o nan fofo more pressure o ma me no more pressure o nua no more pressure na pressure wo de ko hwe go bi ba be na so na if you are the better o ma no marry there yenye serious me say o kan say obi o balance o yes o boss abra ne bia ayo be get bia nobody is against you. We are snaya dead. Nobody's against you, but ya adwene be makuna wo so ko fam no na eno na be de bia meka me se be makuna wa gini kura du be bia wutime pia na adwene ba fie atara wutime ji me du be bia na ni ba na ho so na ni ba na ho so assistant kanokora pass dam na ni ba na ho so de TV o so eti ya mo be so ya be be ka kire bi o ma aware on mo bia ma mo pressure mo bia nto pressure ma mo aya kan won tia oh yes oh na say there my obi nto pressure ma na say there oh ya be ma de komo ye die say oh ya be ma na oba bi ma pressure na say odonti o tena say ma na pressure de obi wu na ono wote wo nti ma me de me no yentu e ma na fo aware bible mo amamre kwan so ni nyina simple baba bu de no kwa de so obi hu oba na odo na onko tie ti ade e manager say ya fuom say ye quarters say ye pipe nya the manager no nya soma maware anya dwampo ne ye ko tito drinks ye ko mo so na obey ya fine baba o ya against oni bia man sa pressure na say birthday ko rules ka obitima dine shit obitima dine say you say who obi dino according to manin siwiti wo ho wo bia maninya de wo bia maninya fe ba be mani ni bia e man pressure ento pressure ma no e man nkobobo sea enkonko ye ho ade wo benu hu awade anim ma ko de wo kan nyina wo mbata o mo mfa da o mo mfo e ma no o mo pe ba bia ene event centers e wo krum ha na no bi mi mo fa bi ko ware mi ko bisa ba ko e se ne decoration 60,000 600 million ana say animu ho no so on be traditional no say 12,000 120 million etimi wale ma be eyi wadwuma na wo ye no wakatua yes bisa wo ho ahia kra na wo akasa any sound wo waka eyi ho no 60,000 ana animu ho no keka no traditional na be ye no 120 12,000 enti ekoka no ho a 700
etimi ye ma 21 de wakati ya yesa mbisa ho bosume unya sen adwuma na wo yesa business kwa mo towade a daily unya sen bosume ba so no side wanya bisa wo mo sa ne ma we nyina ansa MC no so de achewa ye 5000 MC no wo bi aye ne shepe wo bi aye ne fefefe Doc, abusuafo me mamu nyina ha ene awia baabi biala wo hwe me mo nsusu a mutie yen wo radio so no the Great Kingdom Medical Center ayaresabia kese a yesi ewo akropon akuapem Eastern Region mamu ana meken enya asante mantem ha akropon Eastern Region akuapem akropon asem ana meken mo amuhwe TV ni de wo hwe facilities a wo ya ayaresabia ho a na enise ye kachiro wo so wo ba na obehwe wani so ade minim yare a haw ana minim yare a teteo ene me ba ya na me bobbo no so ntentem wo de wo hwe ayaresabia na uhu se yade bia haw ewo nipadua no mu no emfa nko ba bia se fa ba we ne nye heba o enye heba clinic tihwene wo de wo hwe facilities na wo ho no se wo na wani haw wo aniyare wo de akina na aniyadefo ana omo no ye hwe wo mo ana obi a wososo ose dental yi ni nyina no ye ewo ho afei susu no general consultation fa chese se malaria bi na haw se afei diabetes na haw pressure na haw ana afei u kidney na aka no specialist clinic yakofa a doctors ni bi fra monane ede omo aba ene Ghana doctors ene ye wo ho a ye adwuma enti so wo ba ho a nimde no ewo soro yare no umfa nkofie ye ba ye nche Paul amantem so osia dikanfo sese wunama de obie kan se kingdom na yare sabia ho de jajajajajajai esimbru empo minuamo ma mu hweme ope yefuna wo ba wachina unya yawa doctor fo bi wo ha ya hyeda akofo maba ho a omo beye ama wanyinsen awo afa ho afa wo ba wona wachina ya bodua se nyinsen untimi unya bia ye ho oba a doctor fo no ebemu wanyinsen achekura bosome na akodada wo yam entima me woto ho ye den adubra oso sori na oba Great Kingdom Medical Center so ye oba na a doctor fo na ewo ho no ye hwew na ye hidi ade na ye ho no anigi seme wo mu ni se bia wo frɛ yen number no ne good TV no so no wo frɛ yen kina na abeba nipa soma sini me house say one doctor me ne a doctor fo no bi kasa ade kina wo ba edom gu ho a wo no ye behwew ansa na edom ne gu no ya hwew mo enti number no ane wo TV no so no betimi afa number ni mu ba ko 0593 72 26 19 0593 72 26 19 ana afi 0530 84 85 02 0530 84 85 ana afi 02 eno doctor for no ye number no nti wo a wohia ye opesa oba ya so ye no fa number ni mu ba ko na free ye sisi ye wie de na ye koton enuro no Kingdom Garlic Bitters and Capsules, Kingdom Garlic Bitters and Capsules, Kingdom Ginseng Power Capsules, Super Tremendous Capsules. Sa nromi ensa we ana mebeka ho asem. De okutami Kingdom Garlic Bitters and Capsules no. Ne garlic no capsules no na etiem. Sa dro ye okutami adura aba eboa woma omo pressure ekosoro na aba from pressure no ekosoro na eba from a enye ema wuni pedua no eninti enene yare eku amanfo pa no pressure ana nipa bebre omo nam atiasefo asaso su no bebre hu se omo wo yare pressure ni bi eninti ana eku bi friend pressure bi kan BP bi kan hypertension yade we de ewo edin bi a obi ayeden ede efre no enti se wo hweme utie me na bia wakwa yaresabia doctor aka kire se o pressure no ewo soro ewo so do to aduro so a fine by some Kingdom Garlic Bitters ka onum doctor de ni wie pe don hwe be se me sa na say no one ye friend saying
yɛdie dɔhwere baako na wanyum yɛdie ayɛ dɛn aka ho anɔpa mmienu enumere mmienu awia mmienu enumere mmienu saa ɛno ana wonom a ɛbɛboa sɛ yɛ ne nsuo no anaasɛ ne topaeɛ no na tie ne yie yɛaduro wei no ɛyɛ kuta me no yɛmfa nsuo no nnom topaeɛ yɛde nsuo na nom aduro but ya na obi wafro na doctor ana me pacho nsuo no memfa nsuo no na nnom ai bi yɛmfa aduro ɛyɛ nsuo enum aduro ɛyɛ nsuo ana yɛde nnom aduro enti mesrɛ mo me maame no me papa mo eduru ba bi a mo mamani enna ho ana afei obi a wɔwɔ asikyire yare diabetes mesrɛ so wo bi a aduro a mekanfo de ama no ɛyɛ kingdom garlic bitters no ɛne ne capsules no ɛno na mekanfo ama wo so wonom a ɛboa wo yie paa onan na atatai no enti na emu ɛtwetwe no ne nyinaa no wohia kingdom garlic bitters and capsules diabetes for no bon se na ne nase atatai na ne nase no ai se de ya sojagu ohyehye no na ne ntinimu ɛtwetwe ne yie paa aduro kingdom garlic bitters and capsules ɛyɛ ntinimu ɛne nkasemu adwuma afei de ne cholesterol so cholesterol no cholesterol a wohia kingdom garlic bitters and capsules ne bi anam sa cholesterol nti no ama untini no mu asisi mogya ntimi ni afiri sane enko emma wotena se cha wo sa ananse akyeme nan ananse akyeme nsa wo nsai na ye titiriti untimi nya ne sane me ye medie afei edidima obohu se wonamu no na ayese de fom utia fom a wonte wonano asuse na atata odon samia na kyese unhu de wonye Mr. Wada, onana ye titiriti no onsana ye titiriti no wohia kingdom garlic bitters and capsules eno na ebeboa eno na ebetu yade no ase edi afiri o aduro wei Ghana fo agye to obi adu ho adanse se ye pedro de ye de ebeboa yen de ebema ye hawo no nyina to atwa eye kingdom garlic bitters and capsules wonuma ebusu system no ema yade metena woni peduanim over 16 years ago, 17 years ni ana aduro we baye. Wo bie nim ene wokopa aduro garlic aduro a wo se ope kingdom tete aduro no kingdom garlic bitters no ene ne capsules no eno na wo pe ye ne edi kan ye garlic aduro ye capsules we wo hwe metia no chewa te se de broni na aye den aye kese fefe aye je sei na tie na wono mienu anopa mienu awia mienu anumre a eboa wo ye pa enti me kanfo ma wo se kopa bito na emboa wo ana afei ginseng power no eye mema na nsa na mekoso no mesro me number no egu TV no so famu baako na frɛ me sesie ɛwɔ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 and 0559 72 91 09 0559 72 91 09 number no egu TV no anim yimu baako na frɛ Brian no guso ayekese kingdom ginseng power capsules enie bema bia wo hwɛ me na awie a wayemre ɛwɔ mpam obema no ne gina so sese de atofom bema obema no awu na emema no de kofa saa hawo ne banyina no enyini etimi ma bema yemre wunyini kodu mpani fie so a saa hoɔden ananka ne won unibiem yade bi ti sɛ asikyire yade ani mojabroso no ama mema bebree omo ewiase omo mema no nya adwuma titru mema no omo pressure no na ninti ana mema no bebree empe pressure duro enom no aninti na me se wunya kingdom garlic bitters na wo de ginseng ne ka ho a ebeboa wo pressure wo so ebeboa mo otimi de asina wo yiri eye enti bema wo hwe me obi wo so masturbation ana wo ye ya ama ne bema no ayemre obi so wo so ensanum bebrebe enubone no eno no ma wotimi mi ayemre ewo mpam na nhyiranka nyankopon se kingdom edi ginseng power capsules yi aba na kingdom ginseng power no eno na wonom a eye nipadua ni mu adwuma enti wo se obenya hoden sonko obema na hoden bebam ebegina so sei obi a onum aduro we bibia aka enye pekin kran yi wonum a eye omu adwuma na wo pressure wo so wo akopɛ aduro a hey ene na usan so sa na bu nto no wu timisro wunya kingdom garlic bitters na now de eye ginseng power na aka ho ana ema ne de no eye super tremendous capsules super tremendous capsules no eno
ɛyɛ ɛma ɔbaa wase kekaw nsuo bi egu nsuo na egu no ɛma ɛde enka de abrɛw nneɛma bi yi firi wase te sa akatoa wohia super tremendous capsules aduro ɛno na ɛbɛboa wo ayi saa haw no nyinaa yɛ den ɛde afiri hɔ ɛde ama wo na mesrɛw saa super tremendous capsules aduro ɔbaa bi wɔ hɔ a wɔne ne kunu hyia bɛrima no nsuo sɛ no mu no na ɛba abɔnten afei na tenka atekɔ gonosyphilis ne adidi ne mu akyɛ wapɛ adura no onya bi wei ɛna ɛbɛboa wo wotɔ kingdom super tremendous capsules yi a na watɔ kingdom garlic bitters na ka ho na aboa wo ama enamu yareɛ no atimi akɔntɛm bɛrima so na bɛrima mu dodo emu hyehyew a wohia aduro kingdom super tremendous capsules and kingdom garlic bitters mesrɛw number no gu tv n'anim fa number no mu baako na frɛ yɛn ɛwɔ 0559 72 91 09 0559 72 91 ana 09 ɛyɛ yɛ numbers yɛdidi dwuma na mesrɛw ada ɛbrɛ a mede ma no ebesi no enuro yi no mesrɛw so wotɔ a topa yɛ no bɛnum ahwɛ sɛ yɛatwerɛ kingdom ayɛ den edi egu ho ana wode wɔn nsa fa yɛ boss yi ho so a ɛbɛwo wɔ nsɛm ɔho na kyɛ sɛ ɛyɛ original na no ɛno no ɛbɛwo wɔ nsɛm nsuo die no garlic no nsuo die no na topa die no saa ana tie ana ne ti no so no nsuo die ne ti no yɛ white nti hyɛ ne so ɛma me sɛ amanfo ho sɛ kingdom ro no ɛno ne nura ewura nipadua no mu a etu yadeɛ ase nyinaa yɛ den ɛde ma wo nti wohia me Dr. Pani wopɛ sɛ ɔne me twetwe nkɔmmɔ na me boa wo na me tu yadeɛ no ase de firi wo nipadua mu a me number no ɛne na ɛda fam no ɛyɛ 0597 29 88 55 0597 29 88 55 so wo frɛ na ɛno ayɛ engage a na wafrɛ 0559 76 11 44 ɛne nyinaa no ɛyɛ me numbers a wofrɛ a me no ebedi nkɔmmɔ nti saa bere me free tv no so a wofrɛ me 0597 29 88 55 aduro no yɛ kingdom garlic bitters and capsules and ginseng power medamu nyinaa mase nyame ensha papa yɛhwɛ da sɛ ayɛ Akoma 87.9 FM on TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛnoa ɛna wohwɛ na wotie no na ɛnkyɛ bɛkɔ ahoma no so okay nti Maluchi fa phone lines no egu so ɛfa ɛma yɛ ɛto bi a ɛyɛ na yɛ ha adwen yɛ ka ne sɛ yi a ebenum bu befu na nso so ɛyɛ niesie ne yɛ ka kyerɛ wɔ yɛde yɛse nipa no owo bi na ɔbɛyɛ no fɛfɛɛfa so wɔ nyam kama ɛnsɛ hwee na mmom onni bie na wo force no na kɔyɛ ne sei because madam fu bi yɛ no ɔno wɔ yɛ ne sei nti wo yɛ ne sei a ɔmo bɛba bɛsrɛ me ɛne ade bɛrima no dɔ wɔ nti wakɔbɔ bosia wowie ya mo nyɛ sika no akɔ akotua ware go no astart ɛfiri hɔ sika pa mama happy birthday bi na kame and I call you what day me say na kasa a special day because aside you know I want to ask a great people so na almost birthday na ye massive birthday I me babema okay na yire Lance couple asa ofori Janet or others to police station inti mami on our dinner battle me say menya nana won hasem wow casa was in I see master ban no others to police station inti Janet nyankopon own shop no nya wakoma so okay and happy birthday bi enkoma Steven nana Oseyaw Esrifi or your CEO Edema Landryman and Bill Fit Ventures we every Beluchi eho CEO Edema Landryman and Bill Fit Ventures happy birthday from Beluchi to Nana Steven Nana Oseyaw Nana happy birthday when you may ensure na on your kese wa woday when you fear to mo and kwatumo happy birthday bm enkoma eden Yunus Ademu Mohammed Eja Zongo we every Ibrahim Abubakar Akoma FM Ibrahim newsroom or say happy birthday enkoma Yunus Ademu Mohammed or Eja Zongo I mean papa na onye kese Allah on bless okay Nikki Pizza fan club and
birthday ewo ho na yemie phone lines no entum 0322498035 0322498035 and 0243114497 0243114497 you say Emma obi and top pressure Emma Kura. coach no according to your size nyasumdie ninya enigye ewo wawadie Emma no say yene ayepa enigye we awadie ma yebenya Obetimi create wade every ashase no obetimi create wade foundation no sɛdeɛ mu bɛsi atoto mo nneɛma no ɛno na bɛkyerɛ sɛ wokɔ wura awade anigye wɔ mu anaasɛ wokɔ akɔwura awade a pressure ateatea ɛne ate ɛwɔ mu waso bɛyɛ wareɛ no deɛ emu nsɛm dɔɔso ntu wie a waso bɛyɛ hye woanyɛ deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ na de obi deɛ bɛka wo deɛ ho na compare obi deɛ to wo deɛ a sister bra ɛno na de kokrom no ba sɛ wohwɛ oyɔnko bi deɛ na ahwɛ wo deɛ ase aware deɛ asɛ meme deɛ wode no kɔ deɛ ɛne wobɛwu o wonim ɔno de wokɔ mu ɔba abɔnten a ayɛ sɛ social media awareɛ wokɔhu bi na akɔnkɔdɔ na wode wo ha kɔgu kunu so sɛ wɔhwɛ nkɔfoɔ mu yɛ yɛntete bebree yɛntete aborɔfo yɛntete bebree obi wɔne ne wɔn di dɔ social media mu twa sɛ ɛkyerɛ yɛ ba yɛ si bɛrima na kun ɔbaa no sasa ɛnyɛ wɔn na na edi dɔ wɔ social media TikTok yɛ akyɛ saa sɛ ɔma wadeɛ so bi ma ada yi ɛna ɔbaa bɛrima yɛtumi akun ɔbaa yi na ɔbaa yɛtumi akun bɛrima yi ɛsɛ wo ada okunu hwɛ wo fie na hwɛ bɛrima ne fie ne adwuma a wɔyɛ wo nso no adwuma a wɔyɛ na ehunu awade a wokɔ mu. Tiabie phone lines no action na Superman Mother's Day celebration wo Golden Bean Hotel wadawroma bomodi anse nyame eya atomu akwasi ada edi animu yi onso odi wani ebeche Golden Bean Hotel bomodi ane fa wo maame mese wada fa wo yere ekọ fa wo yere kọ fa maame kọ na Golden Bean Hotel ho no ewo beye butu enya asem keto akra Mother's Day experience no like no other nyame eya atomu a kwasi ada no 12:30 edikosi 4 p.m. no 12:30 edikosi 4 p.m. eye lunch na fe dinner no eye 6:30 edikosi 10:30 p.m. eno eye dinner no na ombedi the continental local dishes ni ade dessert drinks ene ho awodo mesewada mama me ntrefie kra bomodi ase wote no ebeko na bibia tumi aye kama na winim enanum dumienu a womo ebedi nka aba ho no ye ma berema makeup berema wan winu si akase makeup mudi ne wapunu obeye no make omo makeup kama fefe ene ho ne ma achede awodo ya mode beba facial massage pedicure ene spa ye bayi ye ma mu nyina bi kama chese ano ede ntimi se wada sa kwasi ada di animu idie emfa maame emfa yere entene fiefa ne ko na ono so enkwaje na ni sepen ho ankasa 0501418219 0501418219 Pasco eba capsules no wadawro bomodi anse enei onso obema onsa akabie na wanonom na abo brebo no eho ban abo brebo no ampacho mo amofre edisi WhatsApp line na so no mo friends so enti ne de phone lines no egu so amamo no eso na abefre esenya WhatsApp line no 03224 98035 032249803 and 0243114497 0243114497 to my friend say me WhatsApp line no eso okay enti uko pharmacy bia mu a ubenya Pasco capsules no ebi ato se bibi ache waduna fredok e was 055 745 3579 055 745 3579 udin baby akasa free. That's all. Me the Vivian make a freedom call. Okay, Vivian yanko. Hello. Vivian yetio. What about you? And then commonly maybe many of COVID time na me worry. Na even make up sound for coming here me cry.
Marco 50 cities. Now we share dressing. Any makeup on my 50 cities. Any dress on my dress here. It will be waiting. If you want them, man, if you are not in 2 months, you go to my channel. If you can be any children, come to them and stuff. Every action, any clan. If you want them, man, you I mean, so papa, and so where your bar na would be at so yamwa a man oh buano one casanso oh bua won oh bua fear oh bua when ni jail was from G. Aha, we didn't baby akasa free. Hello, we didn't baby akasa free. Okay, Nana yet. You did get in the Casaka, because our year and neck, the burning go, maybe our year, a banner fashion. Into work out of fun, you be a year, and your day throw, my own so walk out with you. Or Benan Cassan to our year, Cassa, the CCA, I didn't cry. A year. Unless you see our year, if you are not see no, the banner wallet or only baby no way back. No, a paba, but me, no, I leave you. Papa, on my review. We didn't baby akasa. Me pacho Jumu TV no madama. Hello. Hello. Yes, madam. We didn't baby akasa. Make us a new Atomosa petroleum. Mommy, it's here. Me pacho. And to say, Arena, Banny, the Makabe, I seen in about now. We should move program here, Cosia. The Bia, you can no mobile warrior, much more. You know, mobile survival style, scan back, no more for family, you are needed. No, my way, the nipper. It is a minute, me who says to say, no, yes, the other warrior to say, as you are wearing the petcher, nibi. And just only pan bed, Robert, the panas, no worry, no, keep away, you know. Having the second baby, no, them I enjoy, you know. Nothing to a worry, when you back, a baba, no, I was born who can be brave, immediately to say, dear. Do ba ware peche. Ba ma no o wo bi o ni bi on kwa bobo si amayo ho ade. Ma, dear cost to me, the be what's not here. Not say, wouldn't yet it one year. Not the cannibal banner, no wa, uncle bar, no, a coffin. Okay. Mate, me that say, on also the no, we didn't have a casa free. We did near you, maybe I'd be a cafe, is killed at some of Yo, that's your papa. Not Marco, I tell you, no, I'm the last me this come will be on 20 Ghana, be on some bad set. I'm no coin, it didn't amend to my own engine. About the question was asked, and I'm in a metabolic and a cream one as a busy. Pacho, yeah, we into fatso that for yeah, you will be there now, dear. That's very much. Yes. Men so, me that's I mean, sure. Didn't baby akasa free. Hello. We didn't baby akasa free. But I make Casafi domain Quadrinia. That's all. Now, the program no more, no. And then I'm not leaving to me a journey or a program. No, but yes, and they said no more about Obama, dear. As I said, no, a practice of running. Na Libya and Koya, like only men quite fast, only men quite break. Na se si ana wari na ye woman. Only bad man a fast here, a breath from scratch. Our radio, my and Kule be na mooking. One breath, you ma se dia brabone pekia. Na bad man. It's a walk for bar for floor. One in the corner enjoy or brown so or Bama the only shot and the women. Not for bath floor. But I don't know the same move, Hammer. But no, I'm not saying, women, men, and men, the sea also then made breath from scratch. The cinema one said it's in years. The son of Brabana took it. Then they have for bath floor.
Eti yɛ sɛ ɔmo ne ɔbɛrima ne brɛ a ɛno na yɛ anaasɛ ɔbɛfa nea wabrɛ ne ho dada na ɔso ɔkɔ Maybe what twist ya some na ye kano. What twist no? What twist no? You see, so we shia bema ana wone bema te. Na se or ye wo ho ade a monka mu coat according to mo size. According to mo size. Oba no hwe wadwuma we ye akatua wenya. Bema na adwuma we ye na katua wenya na mo de akoye wedding. Mon kopo bosia wo banke. 1 billion, 2 billion, 3 billion. Na ya wedding e be wi akire no. Mo be wi no munya sika no enko nkotua. Na fei adane ntokwa wa awade na se. Enti be ma na ye wo ho ade na mo mienu. Se mo be wade a mo nkate bu coat according to mo size. Okay. Yes, it is a bad so passion. Usha no no ni sika na wutumi ne ne mobra nkwate ase ma no. Na emom no, wo ma no wo say oni bi no wate ase ma ne so ne ne be wade. Obaye ho ade a wosmadafo bi ye no wade deko na ye 1 billion. Enti ba bia benya sika bi akoye bi. Wote de aye kana se. Yanka cho se ko be manane ne nkwasha brabo na sinti ukọ na akonye sikani a waka che se mempa wu sikani mi po hia ne amene ne kwasha brabo ase yes wo be manete ne oba ba ye onwo ade a according to musika mo wo ma ho den so te na se happy birthday enkoma wan Jimaima Boggy way Nikki Pizza Fan Club London Nunti Nikita and Minia Bema Pizarro almost say happy birthday and come Jimaima Boggy our man so yes shit now so sabri ya better so da foforo and nunti na what to me actually also wa jene e wo nti went to me amaso bia facha ebre no aso na sports up next.